0540 755 465. Ene anonia yajatum ewo my Ghana yimu vital milk no. Ase eno an ye dey sefo saa nso na wedding ahodo ase nyina vital milk no a ena ye dey suma hoho ufie honom nso wodi bi kogu ho beboa wo ene wo mani nyina efrise we no kala sem bi anim enti sika nkoto anonia foforo bi awadwaman so akala ye ne ma nanu achi sika wodi asi ama wo daache wasa akofa de akotonduro koba ne se ha adwene ne senti na e kanfo vital milk anonia no de ama wo sanse we no kala sem bi anim cafe nim Womo na soto a se wonya bi na ekoni pedwan mebo ama apomuden ho nsem gina ye ani kasem a womu ne se bie mofra dwum emonwe de ye fe enti omunya bi no wononom a enioma nyina konkan wo vital milk choco vital milk banana vital milk strawberry no wo honomo sanso na soya milk drink no benya calcium wom omega 3 6 and 9 ni nyina ye nwanunu ahodo a ahya anu no yi muma enti wonya bi na no ma niema nyina konkan emfinhia aduonu ni akire ana wono mba man Ghana yimu yenya won ho asem bi anka ye enti se wo pa no ne papa bi na de asoma hoho wono makon padua no ma no makonkan de a eye vital milk no ana e kan fama wo enyuma da wo ma na ebu apagya yema nsama hodro ni nyina da yakenkane ede ama mosomfo yo fadwon nantwi bosia ko labo asomfunum ne yemyenumdin mame ajuwa nyanta tando meni abrewaba kofichumasi Afrika siyebono emu ensam eni. Asem Beba Dabi. Asem ne nyaba ne senti ensama wodro yaboaboa nom ede bra mo sakase ni nyinada ye hye ase. Epo ne dana etoso aduonu emienu ena ebeto odwa se ewra bia ne din ede amase wa akonadu. Wanya emfie no awiasa enkono ya obi anim no se woye hairdresser ene ewukopie mu ewa asia kwa ebu akosalt ewa epoyama ntamu a eho ena wodi ne dwuma wo firi ebeto dwa video bi eba social ni media no eso ya na maami ya yeka na sami wowomuo na yehu ya ne se enkrofo bi womo abo amakonadui adeja ya kyese womu jojo no etete no ya woma tonkrade ama ne busuafo a womo enwa Ghana hasa 500,000 womo eje ede efri abusuane ho ansakura na womo ebeja ewrei ema na bagana ha won mejai na wohwe baabi a na video ni free ba na se efri Nigeria man no emu ena ebepie mu ewo social ni media no eso ya sabre ya ye kase yenya bi hweye ye bo ahomaden ni ape video ni ato so na wa wonya bi enhwe ye no wa baba be hwe bi na se de na video no etie ya na emrantie wo mu jojo amakuna dream eba social ni media ne so de se Ghana for de if you see something say something ti na wo mani abre pa ne Ghana police de wo mo tage wo mo pa se amakuna duo Ghana ni yo fi asia kwapo ye mantem enu akwakopiem wo Nigeria man no emu a ene enkrofo atumi ache no ya wo mo hwese ebusua de sikai ebeba ansa enu wo megya no na posifo wa Ghana won ma yade pa nyom nko a wo mo ene police force wo mo ewo Nigeria manim national signal buwi Ghana wo mo so ka bomuo eduedue mu atresi video no dudu mu a ema sabre ya yakasa die wo mo ehwe baabi a na video ni efri ba ewo Nigeria manu emu ema sabre wo mo akwachi enipa bia yesusu se wo mo achinkrofo bia sia na Ghana ni ama se wa akonadui waka hum na posifo nkrata wo mo de aba no ade aba beto dwa se wo mo kwaye no enya ama akonadu nkwa no wo mo etumi ekwaje no na maame ba ko eka ho a yesusu se enkrofo yi womo etumi ache womo ediesie ene efra wa wabusuafo mfa wemra wanfa amade a ya bro woni ejojo ni ebo wadeja ni e video wo dia ba beto social media ne so Ghana police service dia to da ekre se wabra womo koche amakonadu ne ba kwa waka ho no atete ankrofo de womo afamu ntino na ehu benya se wom bebom na adoctorfo nimdifo atumi ahwe wonom animanim ya na emrantie nwotwe ya nkrofo bi kura nka mu esusu se waba baako
ene Port Harcourt airport one Nigeria man no emukura no ye adwuma wo ha ene yadoa na ye hu ne se wo no so asemi enkwamla na nyiroba abesia wo ka ho binti no enipa nwotwe wo mobua na aposifo wo Nigeria ene Ghana asemi wo mo atumi adomo asukoyie pa sa afoforo bi se kire eka nwotwe hu a aposifo nkrata wo mo dia ba ekire se wo mo ne Nigeria ban no ena asemi ba ye wo maduadua mu akwakwache nipa nwotwe enti wo mo ye hwehwemu na kwakosi asie wa bia wo hu bon mu se bi mo kura wo Ghana ha no wo mo dada nkrofo ya mo nkodu wo ekena pio mo ayaji sika nyinada wo mo di emu amanie ene enkyekire mu ahodro ni nyina ebeba abetruja ye kopo ye mantam no emu na galamsie kon ye okon kase a ama Ghana ejina nimu emu ensensem de bebre ene wo bete yese bambo adwuma ko bi ene galamsie fo de abo ani enam so enipa be sei wono mato na nanom wonse do ene wo bete yese galamsie amena abu akum nipa bi ene sansensem no a ni nyina mu emrante ne maba wa bi a ewo man Ghana mu se campaign kantwe galamsie ne de wono maka so beto di tu a ene obetu eno na aka hu bi ene dai anase endra me boso me da ne dinkan adwumayefo da adwumayefo nyina wo fie na wodwedwe won ho no emrante bi nso aba awura mu galamsie ne de wogusu a wotu ne no ne nam so Congo enu ekrokuma bi a eben akotia ewo poe mantam ni mu aba beto dwase galamsie amena abu akum owura bi na yawaboaje eyama ne boni obutu mpatam o wa homa so ye kone nchen ne mu nkyiremu ahodo wodi abesom yen yaw awia otimi nka amemo ha eba Utech FM so sen na esiti ankasa twamfoni ni che Utech FM ni etiefo nyina ye krado yetiewu ya mutiefo nyina acho engra ye bona mani ewo denchembo district de Congo piti ekasa wudi nipa wan kose okoye mani nemu okose okohwe sedi edwuma ne eko eye wonwa family ebushia asase na wonwa eye na mani nti wodi mo patiwo mo edwuma na sana piti no lai abeti da asase ni nipa no do jina ni onu nti ni ba no so no piti ebu ama efie ni na akogu amre ni nti nipa no jina so no se efie fatima ya nipa no onye man ni bi okọ bete ye wonwa edwuma ana won eye nti okọ ye no jina so o hwe edwuma no ana piti ni buye ebuye no bi ko ojina no e wonyina aka kinte de e wonyina aka ho na di ni ko wura amna no be ye tu ba ko ni efa e ba ni sa ni ntumi eyi na di machine na wo excavator man ba machine na wo di edwuma no machine na yes hwehwem di machine ko bo be ni pega na di paninta ana taso na ese machine akoti ipanunsa etiena won sa ko bo be na won yi ni kan ga won yi na media tu but na machine ni na ebu ye ti se o jira so na ebu lu be she amana ni wan sa na machine ni kwa no ehwe ni na ti di si wo atim akoti adent bo di so de be fro Congo afem esi endra nti wo di fun be she watch it economic concept watch it when I go di fun ba be she yo yaw yeda wase ene wamane bo wei eye yawaboaje na esi ye wo Congo akotia ne mpotam enu ada emu amane bo ena yaw aboaje eda besum yen na yabawuram ewo ensemfoforo mu dia na yeginamu ewo Asante mantam heya ade baako ya edu enwumre awie nyina da wonam kurom na traffic ache ewo baabi abekwa kwahwe no na de ebobobo hosa traffic light a eso no agina eso no akono enya adwuma kora etoda na so obi betwam wo ho na traffic light no enya adwuma ebe wiase na de ensem bebre no a woni a wotwam kura no driver no nya na je so obegina mo atwam
encompass traffic light cross sign akasa ye enya wo mo ba se hu traffic na dum ni ntino aka hu ebi ema wo takasi afatu ye hu tiesi mo nso akwa ya bia traffic light enya adwuma nanso asenkafo ene wo mo twa kwan mu efa hoda wo mo to ade wo nyina efa hoda ene ade hye bi edi enkomo na de wo mo kanyina da ene se braso se mantami mu empanfo ehwe na de asese ni nyina da wo brepe ebi wo ho no mu a se seisi ho ni e babre pemfie baburu du no mo nyo madwene se de esi manhia se hayi ya adwene se ba beye enti wo mo de ato dwasa wo mbesere mpanfo wo kurum wo mo mani nko ho na traffic light asese ni nyina eni penti wo mo nya ni yie emani nyina da ensan enya dwuma biem wa bura ya mani boni papilo eni ade hye bi etwetwe nkomo no ensem bi a wode eto yanimu eni o nyina tuntwa maka na betimi abọ ebi osusu a car we ba na atimi akrash the traffic light dey serve for say omanya ma ya na ni ho a the accident na ba kwan na so bebre bi so kwa mama so a ba bi o mo di solar na the traffic light ni the light kura anam say solar no nti traffic light na ba eto so ma dwene ba so no mo solar na ma say light traffic light na ba ya adwuma dan say mi twa car kwan mu say traffic na sense anya adwuma nti no media brika mi twam say na moto bi nso aso ano ba nyame nko anke bo me ye sra ban say sra na so say e wo say ye ton ade say ni ye twa car kwan mu nti ye say ne senka ja onye ye moa na onye traffic light na ma say ba ya so due e beba na car mo obi anko for how bi ama the accident be breba nti ye sra mpenfo no say pam chow mo mani ko na mo street light na nye dwuma na traffic light ni nyina enye dwuma ma ya na etimi mbo aye nyina se betimi aye no solar system bi anka ye dum light ko off traffic light ni de betimi aye dwuma so anka be bo aye wo okra wo betwa u10 e da ba be fa obi ba wo say traffic na dum ni ntino afi de wo say o ma twe one side sa se de be ya o mo be ba be se wo say wa wo twa u10 no na wo gina wo say traffic na eya edum ni de se bi ye ni nje ho ti aban ne be sere ene aboafo ne be sere so me ba be bo aye na bridom ya light na etumi aye adwuma obo a cross light ne we road na sign ni nyina ye de ni wo oba be gina ono mo saa na otumi cross aje se bia police ni bi aba be bo obo okro be hwe no na omo directed traffic na omo be gina omo de omo pe no omo na omo ye den omo directed ono so nche de ni ma adwuma na ni so wo na o ye den o gina wo saa na otwe one side saa ti sere ne be sere ne boa na ye be sere se omo boa na omo ntumi ye light ne ma na bia light no enye adwuma enfama abusia de hye bia wo mantami mu ana yeti wonomuni ye kwa toye mantam ne mu na atoye mantam police command no akire mente miensa bi a wo susu se wo kuratuo ene akode ahodo bi a enna mra kwan so na we no bodie wasakropon ye no wa toye mantam ho ena asemisi ye emrante miensa Hakim Imoro Tahiru ena fe Nuruddin Wahab na eshanya wonom de nam na hyenso de AS 4431-22 ene ye ka wonom edinam na aposifo ekire se wo hwe etuo ne neoma hodo a ewo mrante hu a na chese eni enyan pa ne tuo ba akokora woje firi omo ho de eto mako adonu ba 21 eno ka ho bi mo toto na no toto na no a eno nam so na Hakim Imoro ede wo mo ko ba bia ne tuo ni nyina nkasa eguo na anototo mu na oba bede na di se wompanyini bi anade ama wono mo a wode ebo ban enne ka hu bi aposifo kire mrante miensen kosu o makacha wono bo manhwemu ahodo akoso a wo kire se wo bo akire na wode akoma court no na ba bia mmara ne da court edi ato awie yenyina we so na nsema ahodo eboabo no de bra mo kase mu nyina da yemfa ensi e wo hasamfo ofa John entry gosia kon labo na bedi akire nana kwadwo apia enoba afia aboajewa eja sam papilo kan ho no kroya ne boyichi ma ensema hodo na kenkan edema sinema ne mozi Facebook ne so babia wo biada won so wonya bi ehwe ye ne e besom ye no ye mienu midin mame ajowa nyanta tando menin abrewaba kofichu mesi yakono birthday wish bako ewa happy birthday we eko ede ama Atakote Henry dodona efro atake
we are head of operations or Sekrum Delro newspaper and or Sekrum 98.7 FM. Tiataki, happy birthday to you. Eradi insha wanyo kase na enakwakoya wode di obo hompaye ni nyina no and a special blessing eradi emfa emma. Yankwe na Asem Beba Dabi dwumadi entwaso. Okay. Yada mase. Na ya bomo abason so. Ene adwuma pa ene adwuma dene a mojo edema mada utek kire se nra ma madwuma na eye adwuma ye foda mede enti mefa kwanya we so emfiri mo so ensi obia so wa adwuma mu ha na yenkoso a mo adwuma den ya yehu se eye uteke fam ne ye dwuma de nanso eye som ne ye sum wiase kire se monsemo aya mode ba fidie isu odo obi betie ebebuo nipa da ma na hunu na namontuo obi betie bi obi nso de besere obi betie bi ode betu ne hofo saa na radio adwuma yi etie riska eye involved she ahomache na wasore baby a wo befa wo betumi aba beduru anya asem ketwa yankopon hira bo wate na namoma Nigeria asembi eho report ewo radio yi so memkranka bebisa wo manya video ni bia hwe video ni emozi ha okay na moma menkyere modie bi saa de we ya meken se Ghana police eba ye onom na ne Nigerian police force ekabo mu a omoye saa operation we se Ghana police ebetie asem we ya me ka na wie as a security tipper omuntie no omo work on hwe Ghana ye ya soso Nigerians so far too long ewo ye mayimu muntie ni ye na wonim ekwane a wonom fa so delio Ghana ladies into their country. Who said Nigerian is known in this West Africa sub-region. Say basa yen kidnapia. Onomo ye king kong ewum. Empo Ghana haikura no sebe ebitumi ba ebe she yenia yenuanom Ghana fo binum wachi. Ebitumi feki kidnap. Oh ya kidnap me. Na ebusuanye se ubehwem no na ye Nigeria ni ge ena one ne boy na hyehye ho ye pesika je free ebusunya ho muntie me ye enti se wonom ba Ghana maimu a Ghana maame ene Ghana papa nom muntie sa asem wei na muntu mo mamafo ene mo mamemafo sa de wei ema nkanka and one more tade ye wonom se ye kan abaya we die na aba social media wo ye wo ebinumu a amanfo no fa ase etwia ransom a na wonom ope no e de ma wonu secretly e ma wonom gya wom nkofo no mba Ghana enti de omo ye nie omo ba into the country te so my Ghana yimu se ne wonom abegu Ghana mamu ha bebre in the name of ye ton phone covers in the name of your ton charges in the name of your beya shawo ebisa ye beye restaurant adwuma sankofo no muntie enti so wonom ba sa wo wadwa na Nigeria ni be ma behu a obedi wachi obesan obepew no odi monitor wo background enipa wei ono aye ne master ewo Ghana ha abaya ya kan wom so ye hairdresser wasan ye decoration very good enti yenhwe ne background te sen oh so wo hwa ono ade ne ho oye independent okay obi ode ne ho bia no sebe omo abusuani baako bi waboa miedu bi enti sa nipa no ne ho hia ewo abusuani mu okay uyi no to nkyɛn yensan hwɛ sa nipa wei na busua mu te sen ye wo bi te se abrewa ba kofi twumasi wo abusua ni mu oyo obi a owo bi enti se duru de den a abusua de pressure be kwa akosi abrewa ba kofi twumasi so se ye teku ana sempoa ne ye pa on be kwa akogye afini ho e de aba enti sankofo no na one wa ba be twempna muntie o ono be ba be twempna enti se ye adwuma no wo ye wo Ghana ha obe make sure say obe spoil o
ema no muntie say Ghana girls nso ade a wono pe yempie mamaninye ode pe kakra fa mame na memfa mo me ho eba so obeka say this guy is very responsible enti oye Nigeria ni kura enye hwe okay afa mu senti another trick na we free Ghana ha na wakọ ne man Nigeria mu now okokodura sidi mu edusine naira but obe make sure so obebra no watumi anya naira ni bi no asan de asende wa mo converted dia basidi mu a ebi a wanya obetumi anya ebi a bese 2 million bi ana 3 million bi mayu ade a wo bi betumi anya naira emie de aba sidi mu wo Ghana ha na chese wa brene ho ewo Nigeria ho because naira no sidi mu edu pass ne naira enti omo obi sa no ode emotional trick e de ato so enipa yetumi abuse obi emotionally yetumi tricky obi emotionally unless e wunim me oya me girl for example na ebia obuafu me pa metumi a tricky emotionally baby girl adwa sani me don no so we ya wadin se wu ja me pe me kume ho I'm tricking you emotionally so that you can fall back na wasaba be ye me dia okay enti sa guys we okay na wakodru watumi anya kakra wode abraw enti wani bekoso se ne nipa no odo enti ane ete sa de adwe bra na be sra me kakra baby girl ma feel man you bio wenya Manchester na Barcelona weya man you bio Nigerians for mema Africa ha especially West Africa say ye ka wono mo a ono mo ano ede say ye mfa ndodo oba say ye bibenyu oba omo ye number 1 and you obedodo now what trick you from Ghana your own country Ghana ama wafa car e de free Ghana ha aeroplane o de beko ukokudu Nigeria wako ne die mu eho ni a kidnap you ye de wako sie now fa numbers a wo ya wo wabusuafo bra na yemfre na yen demand kwan ba ku we mesre the security agencies wo Ghana police intakes adie we up to Ghana immigration service service ba ko e wo Ghana ha me di wo no ho yaw da bia Oma ha Ghanaians almost side no a floppy they should prove Oma ankasa homfa nkyere yen say the kind of foreigners are ewura Ghana ano ade ni too much she Oma enenam esresre sika traffic mu she yehu ne say yankwala she akwada boni ne nyini beye panyim boni ye hwa akronfo ye we yakoye say amrobri we yakoye say we di om tise fulani fo we di om tise Nigeria fo ye hwanu mo kwa me no onmo fa so ba o mani mu make us say onmo ba mu as nkwada nketo a yes resrade enti sadie we immigration service no police service no mun kamum na mun hya sadie we yinso na Ghana maya ene Ghana mrantie mun so munya hweyie e wo saade hu ade bi nso aba ye frɛ ne cornet sa cornet no omo de leo amanfo pa from Ghana to Nigeria one hweya ne de demand ransom from your family and this anoma we must read the police service the security agencies in Ghana they should take these steps up omo act upon no omo mfa nyadwuma say send Nigeria for nya kokodro epam Ghana for mre bi free wonu mu mamu ema yenya Ghana must go ya say ya daso wo ho ye pam Ghana for free Nigeria mamu ema tete ya ye de Ghana for famu sabre Ghana for ma bedru ye tetre kwamba ye frade bi di boro unim di boro eno ne beye aduane kese e de ma Ghana de hye Sadia no say Nigeria for trupudodo. They are coming in their numbers into this country. We should be very careful. Whether normal or unapproved routes, they are coming. Ashawobra, Chronobra, and Nyoma basa yena sankofo we de bo meimu. After they come, they get into Yayan Kasa mingle with us. No manya ye guess no. Now they go back, lure them, take them back to Nigeria, kidnap them. Then they demand ransom from us. Ms. Ramo, Ghana security agencies. Let's take this matter up
munya ho adwuma nya saa de a de ya huni eye ne nketwa shabaya no bambo no mu aye mmere o nsani ye freg ye why again hu nyina so ka so okwa adwuma wo Ghana ha on hwehwe o ene hu yan so we pie on hwehwe ono akra mu investigate again ye they should investigate her properly so okwa adwuma on investigate no se wo mo boro no se ne ya chekere no bebo a se mu hwe video na ye ntwa no mu hwe video ni na ye ntwa no because police dey picture bi ba ya say police na dey ba you whatsoever no front man no ni ba bi ntwai ne moja wo ho eye dey na di moja ne ba it means they created something to look like eye moja bi ni ato agu ho so lady ne crash should be investigated and your ma bebre ye tricks a ekoso nanso say ya ma ye ni ana ho a o man ne be bo e be say nyankopon shamo we dia na me de bie ye ho ani why ni nyina aka ho be arofo ne ade hye ya ade sua ya ade kire se wa ma wani ana ho a obi beka kire o me ko France na me pesa won so baby me de wo fa Africos na aba me srew o kwa akohye ba bi a wo benu ho o ye de wo fa Nigeria na aba me srew o be kwa akohye ba bi a wo benu ho ye de wo fa Togo ene ntantem na ne de waba mesrew wan hweye wabusua de wonom nsa behwe won yam se mo ama ya nsua saade wei na ya nhye ne nso na ya mfa anyadwuma the security cannot be anywhere at any time so you yourself be a self vigilante one kasa security yourself if you don't do that obekwa akoto amanie bi mu a sebe ense na emfata midin de Krobea na Yaw Asante ma afidie ni na ha ye twa ye ho na ya to aso apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the black smokes mixture no malaria dronana. Ani, say nam sa, who be the same wife nina ye tested positive. Ya num bieno. Says a cool malaria morning nina. I'm yina negative. Adia ho. One my way hepa plus mixture no. And what do you swabba? Cynthia, I was so immune system. A strong debia. Anti Pavi, a support to immune system no. Na plus mox no so to malaria no good. Malaria symptoms. At say etipaye, afia, one more tour, and one meranomsa. Achakura 4 days na Pavi and the plasmox mixer one no to malaria and asekra anya sa dia ko hu doctor for 0542 778572 and 0542 807907 magie drone di pa Pavi plasmox and hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfiedu mienu kan our pharmacies na heba shop FDA age edwede nkra to yatum Opanyi, Mashusha wache. Se perfect series books here. Oma mi koto bi mame mano. O wejajai. Abua wa mo se wo to make kai kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo ene tire wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP nina every basic 1 equals basic 6 English every basic 1 equals junior high school ne ba ne combine so a owo ni nyina bi English nom and maths nom me say books bia ni ho perfect series any bi na GS and naka enso am approval enti obata bia nkoto bi maneba na so we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de wote boa no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so here wammu a tufo nko aputuoja station ho a enkran danso mine first stop any omamu ba bia ye tonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series your worst future is secured apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plasmox hepa plus mixture to malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixer anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo aduro ye ma general well-being abusua pomudin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha share wo ye hepa plus husband
Ye de why Helper Plus husband. And they also we Helper Plus wife. Na abano. Helper Plus mixer. My dear drone di pa. Pavi Plus Mox. And na Helper Plus nyina. A pin for about or more manufo. And kwada we ni fie du mienu ka ho. Our pharmacist na herbal shop. At phone for 0542 778 572 and 0549 297-463. Helper Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden krato ya. Odofo, mama mi se wasem bi o. Da ben na ope brese. Ukohwe onipadua mu. Sede onipadua na kwa na ho odin sitie. Obrebo, osa, cholesterol anasade dudu ewo mu, o blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by Grace Medical Center the amount say, and Jamu Bia, Bramian chain, my yen shemau. Car cry a day quiet day bumpo, and brano, yet the coffee temp correse be bia de ye, nay nipedria, yet the ne coordinate ba. But what I say, baby shamu, and tentem, na bibi siwa, ye winning tem, yet me asrano. By Grace Medical Center, ewo kumasi bremai, DVL and Inchampe, or Sequoia area, wa, BBN Yamienkasa, 0244 97 68 05, BO 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Okay, 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea Asante Asem Beba Dabi Akakune bete Onua Ori Abe Akusie Ati Quantum Pon Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro Asem Beba Dabi Yesu Woha Yanbisa Peter Oteka Asem Beba Dabi Woha Wuko Tie Hefa Piao Adani Mugura Aye na Sienkam Ise nyuma obia ni nyuma nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na oyede ohweso edidigi hotek nyame ma wonyuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yem adwuma wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden ne omo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na odi ama no odi asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metinya tia to obrane mu hwidi pataya kɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm wa adini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu no tuturo nso omo papa mo da so busua ɛyɛ waduma na papa wo yɛ ni kyensɛ yɛ kan sɛ ayi ni na ase nkam bo wo mo nyina ho ban ebi dia yɛ tia ɛmo brofo enyanka ka papa wa yi bi uteki mo onyin kire ne duma ni tumpon no mo tumfa abotire odo ensema ya no mo tika eye futu sema yene ne ya ne ya ne kire wo mo gu eni mase nya sa no mo tie wo mo ka se duma no mo yene embra wo mo hu obi eni mase ne mo ye yo kakaye ne ya no mo papa nka wo mo hu fi sa bre do hwiri kopum bra odu obi a bekɔ no de baba betena se a se de be ya on be hisi na bibi atoye no awade wa ho ɔden no tumi no ense wo ma nya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen Krobea mpacho good afternoon Krobea na mishiraw na mintu wonkwam ene dwumadi a wudi sede wosi ya ma Asante mali Ghana man Krobea nya mishiraw ya memma wo nyini nche Nyankopɔn ma wo nyini nche nya memma wasefo nyina nyini nche Krobea mira ho na nyame yi wo ma ye se nyame yi wo ma ye se bepoye hwe program yi a mo ye na wie efa abrante die hwe papa no namba bia watima yi sa 30 million dia ma no mi busa se hwan na betima yesa hwan na betima yi bibia tise ni nyina Krobea wai wo o papa wo ye ahomobro ni niema wo ye no eno na ato obi akoma so ama wo yi tise kan de hwan mi amenu kase mi nibio mi wura ho masu awie matini so awie na me no kasa yi nti de me ka chen so nyame shiraw nyame ntu wonkwam enja yeda papa ya de wo ye na da obakasa wa bre no wa hwe asada no na wa wie baba
Mese faso bi ama nti mesrew enkase ma breda kosoye nyame be hyiraw metie obi biara wo studium ho nyame hyiraw wate assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mene salapa pa Otek 102.9 FM akosi alare ede asem ene de waba na Krobea na bedwafo ene na tiefo nyina anim okay me sam ne tete ene ne tentene sey mene oba bi ana share ene yinsan bae oba no tu aba me dem ama na mehwe ama no woi meto abadin no wiye no na se gana mrem no kura nye 2 years yeso kostu kwa ya mami ya makula no kostu gana ba ya wose kura ni nyama ba atima yako abusiafo ho no wafa ne to ne ntwantro ne papa mo busa se wose kura ni nyewa ne ba ne yede na wo no ne papa wai wose onim ne papa no oson daya na onyama ya oyede oson daya na onyama ya ono na ne papa kura ni Yesu Kristo second ya na sana ne papa mo busa no oni asama obaka ana ne papa mo busa ne se onka person papa binka do mo mo ano wantumanka me so me hiama ba so me ba no ko school am say ja o chema o woni masamaka de beda onim kwa gyemensa no kro ya sa ka frame of phone so ka zero say me yire no ni berefo o ye ni berefo se ni brade ni brade sa no ka kire why na ne o yire twem na sisi ya ono a wo ma mempna kokora no se wone wo yire twempna Otek 102.9 FM me teme frɛ no wa phone so se me ba na o sa frɛ me se me to duru a yire fa o ba brɛ no hwan kwa wi me ansa no na ma to duru no cha de koma no no de afa wa wo yire aja me ya me de awie na ma ba fi se ka wo mu minu no wo he wo de wokwa ho a wa ye o de awie wa ba kumase atami wa ba kuropon wa fa wo sere o so kwa no wato eme adura e de fa ba akoma no na me se minim hwe minim se na akọ kama nko ami kama numa de no o ma mi wi no anfo ba afoforo wa fa bebre na ya no obusa o ka kire o se adura e de fa ba abre na wo ya o kan de ne kire no ubisa de de o say o de kokọ na ge ho one no han na anyini nye no ya nye message no ono anyini mpacha o yire wo mfie be sen mere o 35 years eno watete se one kodwo mensa na etwem mpacha wo de na ma wugidi se ya mpase o yire ne kodwo se akura na to ho na ye wo me atede akoso bia na obi anim phone number ya ma information enti ge no ka kire wo se akwara na wo wa wo ne nye wo se ye hwan ba ya bucha me wa fa ne ya madanche ne ya na ne papa ma wo na ya madanche fo o mo bucha se akwara na papa wa yi wo so nim ba bia ne papa no o mo bucha se na wo no ho ne nya me ya wo so so daya sesen o so daya sesen o so daya na wo fa yefunu Asem Beba is over me atichire mati ntiase we na me ba kitwa na ye twen ho manson de se ya no ne sister panyini ba ha honum to ko honum no o de kula na bai se sada de na nso to o de kula na breme se kula nso o ba na papa ho na so wa o do fam ba mame me ge kula no ana me de akula na ko ni mame ho me ko duru aye kula na so honum ma mini se mbana wa me se 19 washa 19 night wear and obo toma awo papa no e de mepra oye dey o papa no de ma epra washa dey 19 no obo toma and obo toma papa no so te no ko ano no opra na hey amina on sha draws dabi hey amina te ko de ma no wo hwemsum amama ndaje ma ko da obonten sama ka tell me so o pacho o twan tropa di pamata di asem no se sa tichire na meti se so onon papa na twampna de no opra de dem no ashe 19 no obotoma no ansha draws what is one on na twampna mate ba ono de an ha me ba no na me pacho me je me ba
no mpia wo mapra masam nyina ni Asem Beba Dabi Nebe yiro Ile Asem Beba Jata Dabi biribo Ena wiei odomanko benyame ayeyie ene naase nkanfo ene ntontom ede na wiei yesre se nkaudin arofo ne adehye awiei yebema yenho aha na yama yenho akwaba aha eye otek 102.9 FM sunie ene eye fiada ene ye bosomi num adehye bosomi me bosomi de tosumi no emfimpinu ne aduonu num ene ewi ene wiei yasa hia bio na botaye no ne se ye de adesua ne ade kire dwumade no ye de ba besom na dwumadi a ye die da biara da wa afidie so asem krope ne yeka ye se ye adesua de ye de kire ye ho nso ade e wa afidikasie yi so ene dei eye fia dei kai na hye ne nso se dwumadi wutie yen eye 102.9 FM otek dwumadi isa ye live ewo yen Facebook ena yen YouTube ne so se oba TikTok ne nso so a dwumadi ni stream live ena wiei obe copy link no e dia manua nuamfa manua na yen nyina yen hia yen kyerɛkyerɛ yen ho ade na yen suasuade ewo afidikasie yi so ena wiei kro ya nso dwumadi no mutie yen ewo Facebook ena YouTube ne so ohwehwe otek 102.9 FM a ye stream show no na wutie a eya ahye copy link no
fama wunua nua mfa nua emfama nua na ye nyina ye nsua de ebre kro na mu no comment o de be ma ye wo ye comment section ho o de say ye Facebook ne so a bra comment section ho fa wadwen kire betum say ye YouTube ne so so a bra comment section ho fa wadwen kire betum ye beje ye be kan no kama e wa afidikase yi so am obi biara te won so wonka awiai ye wo be love radio for oba Spain a dwumadie ni stream live e wo ho oba United Kingdom ni nso mu a ye wo GN radio wo ho ye wo Patmac radio wo ho ye wo Abawa radio e wo ho Amansan FM enso wo ho ye wo Brini radio e wo ho ene ye wo Sahara radio ena wie wonum nyina abo ademu abiebiem UK mine mu ene adofo ne adehye a mutie yen ewo UK nyina no Nyankopon hyira mo ontom nkwanam na wontutum nyina manam onso mfansiye ena wie ye wo wone ye monitor show ne nso wo France Kings radio eno nso ni TV France fo a mutie ye nyina no ena wie ye chiachi amomamo ha ye busase mompo ne mutesai ye wo dache hima radio wo Denmark ye wo Rakus FM e wo Belgium ena Sky FM wo Columbus Ohio United States of America bruchimani mu ena wie wonom nso abade mu abiebiem ye adwumadie no etwagu Krobea nana Yaw Asante enimedin uhyia me na ofreme apese makana na meje ozo se miwira ofreme Krobea jata adofo meje so ene oje amanie mene mapamfo yashia jataba wa ha abrewaba kofitwumasi wa ha obade achiame wa ha sanso na eja kwame enso wa ha awie ye nyina ne aka bom na yede dwumadie yi eba besom wo a waye nyirede na wutie obade achiame akwa ya eja akra umpom te sai Nyankopon adome ho ye pa na so Nyankopon ni adaroma ene mejina utekefe mumpanyimfo nso anem na mama adwuma o adwuma dase in fact adwuma den ya mobo edema mada utek no Nyankopon hyira mo eja kwa me oho te sai adumro na daroma Nyankopon hyira wate amen senka adwuma yefu ni ho anka Ghana ni ho sebe ye kwa ye bai enkakra ye gye no eno aso a ne etuatua to wo so emu obia nsutua ne de emu o my Ghana ekoso bra na me wo school no na sociology ye wo teacher baako na wono no oba na wa bopimpinis ya twetwe ato ne nufu na se eho na no wo twetweto na papa ne ba na woyo na bia wo busa asem na aka se o media mi wo school ntimi ntua tase ya wo se da bi obi a wo Ghana bia atua tase no wo kire ye ma ye hunu se ye wo tase no ne nkurabata bia ye frɛ no direct tax ene ye wo ne nkurabata bia ye frɛ no indirect tax enti sebe emu a meme kwa akoto akozifie na papa doctor ne papa soja ba nu adie no metua tax wo so enti metua tax de amo ma no kire se de wo no kramo na free obi ma so de aba Ghana ha no ye je ne to wo no so nhwe nhunu se sa to no wo no nko na betua enti wo che de to enioma na oba beton so enti final consumers no yenso yetua tax ni bi enti ene mona mabre na maje o my Ghana esi ho adwuma yafu etie mi nyina na awiai me mamu nyina adwuma Nyankopon kamo ho o mamu ahoden se da ne da ye betumi akọ na yaba de woye bia o ka o ma na nkyekere ye ho de woye bia o bo o ma no se bekoso minyi twi ni adoa obia hu wombi yenyere ye ho yemre ye mojani yenkonkoden na yemfamoa se be ya asante mai o my Ghana ebibremu atoye ebibiman eni wiase nyina nso ebefa ne ntampa na wefra ewiai adofo yeshia na ye ba besom na unim se enioma ewo wiase nyina odi wani huni ni nyina behwe ase unim sa de enne odi wani krotua wisi etuatua hoyi huni ni nyina ebehwe ase
enioma wo bre na wo yo mprempren na yehunu ne se enipa wei ni dan ye fe nipa wei na fidie ye fe ka wodam monhwe ne fe saa nioma wei nyina yede ye ni huni ni nyina ebe hwiase atade a ye hye krachi ya hwehwe ato so ebe hwiase empaboa wei de efe ebe hwiase ye kwa ye bei enipa dasani onkwa yetia ewa asase so enti wonso de beye bia se dane se bo kora no a onipa dasani onso be hwiase de wode wani hunu afefe de eni atantan de ayakayaka de a wonamu nyina no enye permanent ebe hwiase muntie papa kokura poso pa wo hwe papa itiri ho a ni tiri ho nyina fufita dwono nkoa abodise nyina fufita woya ne hwienye ye woka ne yomokura enye ye enti wajai fita no ena afu na wakokoto mrantie bi ya wonu mu ahia mrantie konto aso sukui na wonu mu ye hwehwemu eye mfidie bi edeba papa ne hwe krache baako a wono na emrantie no a wono mu ye san hwehwemu no odi wono mu anim no se krache wo ma ene ofre krache no ene o se mu hwehwemu a mu ye eye wa ya ade na mepese udi machi na nkakra me di uko me fie na me kokko kire wade de ye hunu wo wiase nyina ba hwiase o krache ne hwe papa no ohwe na tifi na wo hwe mfie a papa na du na papa no peso kokko kire na de wo ni fie a ye nyi nipa ni papa yi ebia nipa bonfo bi nam ne so anhwe ya ya chemi akokume enti nya dan enti ogina hodwene sa de ehu ko ni trimu a papa ne se miwura menye nipa bonini hwa akokura mfie baabi a medrei eba se minku a me metumi aku sabe ade na mpese me kirew krache ne digidie ene odi papa na chi na ne omo fa aka enkakra ene Krobea kurum ene om koduru papa ne fie oba ye osebra mafikire ho miwura papa ne fie no yasi dantia ya to fence wo yibi ede afa ho miwura bra ene odi na chi nkakra no ni koduru ni na fikire no se wahunu afidie yi esiwe wo se opanyiri makan ho nsem afidie wei me research any history kire se eye afidie a ebe gini di pa wo wiase enti sesei eye sisudua even research ya ye edi afidi foforo bai eno ena ye kenkan ho nkrata edi aye sisudua na ye de aye ye fidi a ye no papa nsa fe se di machi bio bra me dem afe krachi ni wura adem a wo hwehwe emfonyina atwetwere ho a utumi hu se panyini no wo ye professor kakraka ewo Krobea kurom ho ya enhwehwemu akoso wo wiase nyina no na sa papa ne ka ho bi na afe krachi ne ho adwiri no o se krachi me ne professor hwan bobo tatres ya kese ede kire no eye mea afidie no a me kokko kire wo no eye me na me yes afidie no na sa afidie no esi ho no ebra me yes afidie ni wieye no abomfie no beye se emfie wa haduonum achi 150 years ago na ye afidie a ejina so pa ewo Krobea kurom ha enso ene afidie no ebi na si hoye o se ye kase onipa dasani mehwe onkai se afidie ye beye ne den woni aba oni ananim se afidie bebre na wuwuko woni aka no ye kakra bi me na me ye wura me dem o se wuhu mi mfonyire no me nkrata edi ho adanse se me ye professor asumesi no enie me kana me de akyerew de mu ye monyere mo ho jiwudi no fatu ho se ne ene wo de meme de ye susudua de aye wo de no kire se ekina bi
said the ya mediano and to me nyina 150 years ago besi sabre no de be bia de wo ye ne nso ebe hwiase enioma ewo hwiase nyina kia ne ke ebe hwiase onipa dasani oka ho abrabo a wo bo eka ho ejapade a wo prepe e wa atiasefo asase so eka ho ene hwa ba ya mame ohu efe buru oba pa ye oba kokko hwani tuntum fe enufu eto sheki kakra na mehwe he ne woso asentachi mankofie eso papa munso emre kama woso kakra oba pa ni nyina behwe ase o de ne wode ye no da sebo a ebetiagu enufu no ebetiagu eto no ebetiagu nipadua no ebego obehwiase enti dwene de ne wode ye ne ho momie hwa de bi ye wo Ashetown Krofrom Bantama ene miaye afie binom a nesisisi efiboboa no a nesisisi kwa ho a sesei ye dwene nyina gu asasi na brosan momie hwa o saa bre no nesi kwa ho ansana sabre na obetumi anya ekwan ho asase se kwa ho pe se na wa anye de hia na wudi mu ewokrom enti sabre wontumi nsi fifo enso wo kwa ho sabre papa na ofie na ye gangam ofie no eno na teso 2025 mu ne awei o mane ba ye no omsi fie no atwam sane etie no ye buagu meka say di osi ye na ankasa no wawu ye buagu esi no foforo efie na hwiase ye hwe ka brands ya abako ebinum abeba o enei wobi twi ka number kwew wobi twi r wobi twi a b ni c wobi twi 2025 busa ho de enei wo twi ni 2025 no entini A amana ni B amana ne kwew amana ni nyina bayo ene on se wutri 2025 uhuru ni A o se wa he ha ka tantantai we de munyimfiri kwa so wa yese wo pen no te se wo ene wa hwiase enti wo 2025 no de ebeye bia ebe hwiase minya 2022 mizi hey me twi the latest number ene obi twi 2025 sa ne wiase abrabo no etie se wante sa de yiase wa hunu sa de yimu na wamfa nka abrabo ne ho a wanhwe ya ubeku hontem kire se ohwiase a onte ho ase ene wiei Krobea asem wampesem ka kire wa nie aba de achia be akra de wuhunu nyina be hwiase mo ne kasa good ye na nyame ase na ye chia ye tiefo nyina tituru na naje abo ai na ye man yakọ nyankopon bo a ebenada na obedi ne yire ne na otweda no ebenada we ya we di on kan kire me sa eduru so wa send ye na ne won send ni ma enefie memene kwasi adwobna kwasi adwobna and ye ntimi nkobi and ye wonu anim esana hene wadama we dia onana anom ye ntimi mma na enso ye ka ho honhom eyibre no ye beba enkwane ahodi ne hia ye beba good akra wasemu a wo kan dia me de ka ho yes wiase a ye we bibia ebetwam akra mposisi ya yani kra ye tie ukofa wumfoni ni dada bi na wo sha ase se wo hwa na hu ni se wanga sakra an wasi road a utwam ko wo de sanya otie bia fa wumfoni ni ba ko na hwe wo bo se eni ema ko de na ema so bibia ba so bi empo wo kra watade a wo pam ye anu ani je ho pa na ye ofe no wo hya ba ko mienu miensa enan enum ensia ko no abonu se wanga sakra no ase wo nigidie wo mu biom ada wo be hye no anigi ya na wo ho no obire bi atade e no hye a wo nante enko no utumu nze da bi enne ente saa kasi bebre abam kasi ye pen so bensi bi ba so ne fe ne v-boot wo betimi ato saa v-boot ni bi pa no ze ya wo da bensim ya kire se utumu nze
ene sa vi boot no hunu say esiwa o fa ne say nkokorafo na obo omo bra wie no wo mo na wo mo da so yusu sa kaase no enti ma wani si wani so say ade bia wo ye bia no se ne etie bia no wo ebetwam empo awade aye ware ye kura etwam o say oba ne be ma betumi atena ase ebeduru mre bi no na sabi ehyiamudie kura ni wo bio enso no afi no omo te wo say anuafo eno kwa de papa mbono no ebra hu no wo yire ne nofo na esisi wo no a ene wu hu no enye saa na de be kwa wie yo ebeduru ba bi na nofo na ye de na egu ekire say atwam be ma na wo ne te ho a ne ho odin a okọ nan enum ensia ene ayi a wani agye se ne ho odin no ebeduru mre bi na me yenu kura ba ko mpo no den ekire say bibi atwam ndi esia e ma ne nya onwanwa efise ne bere na so se atwam na atwam akura we na me de kan wo de no me da se eburu awiai Professor Mr. O osena na ya Krobea Asante Nyankopon onhyirawo na onto onkwanem ontutumu anamonsie na omwamo enra na menam kwa so a meba adwuma mu ha na menam kwa ne so a babedru ese junction ho no enam hu se meta no fofofofo ti me pake baabi eja kwa me de se wa wani tua be ye nene na nsanie se nenan kura enti yes anambo obi gu so me ba manim kakra bedru airport runabout ho na sense na san signal bibio na mse asem wasi enti me tra airport runabout unze se otwa airport runabout no na tra emosmensa ho na no a organizing shop bi ho ye frɛ wonom second chance organizing shop second chance organizing shop omo director no de Mr. Ampofo ena wie ma menchia Mr. Ampofo na menchia Mr. Asante ne nkwala na ewo ni nyina obo ma menchia won ewiase dimpa ye o na we nam kopake ho se wonom nhwe meka yi mame na ni omo de ade hyehye hu omo tu akire tai ba kom se na problem ni nyina ta we de free oba ade wo se ta na sei se ta nso ye nto na akora ba ko adimirika be ka kire director ne se na Krobea na aba no director no wamu fo take family ni agro wamu di super glue na cheno enti 24/7 kachika say ye ma off nko dia second chance organizing shop wamu fo take ni agro director ni hu sa no no a check mo nchake rem no say rem 17 die wamu terms no no mo yi tie no no mo di ahye say wie na say director na me ka say osena na Krobea wadwuma wo yode ma Asante menti fa afi mete ho na mi hu de menye mitri na ye mi kono me ye mi ho hwie yeye ena wie Mr. Ampofo onne wadwuma ye fo a mo second chance organizing shop so wo drive here free men share about ha o tra Goyal filling station tra Zen filling station na organizing shop na e wo ho na eno ano no Nyankopon hyiramo ene enra adefefede a mojoye enso edemame ena wie ye hia se ye besom na soma ye ba besom nyina no ene ye won komobo ene nsam na egu yanim ha no ano hye ani soso nanso we nso hu hia esese etiditi we ye the final stage of akwesialare ene Amina me pam cho those of you am follow show ya che no emre bi enche kese owura bi ba yanim ha ye frɛ no akwesialare in the year 2025 year mu ena akwesialare eba yanim na sese ye ka sei akwesialare esa wo manim ha momra Facebook ne so momra YouTube ne so nenne momehwe akwesialare na monka nkyerɛ me sɛ wasesa anase onsesan me pa mo chao momfa akwesialare ntosoma me akwesi sre ye wanim ye na amanfo hu ye wanim ye mpacha obra Facebook ne so ana bra YouTube ne so se ya na bra behwa asem wa mekai akwesialare ne da so no mo mehwe no na mu hwe se me se wasesa anase onsesa ya broken heart adofo ekum nipa o broken heart chi akwesialare
no ye ne ho hwea na enye ye ba ma me nkyere wade bi so ye oba na ba ma oma onyonko broken heart na nipa no u stay away from be ma na so oba na 28 days and above se broken heart na anti nipa na ni so a obetumi aye ne ho bone enti sesi a ye ka sei kwasi ala broken heart na ati wani so na da so wom ati wani so de da so se ati da 28 days and above santia ehu akwasi ala nie oba de achi ame akra in summary tofua akwasi ala asem wo de baaye ba bi ewurewure mu aba beduru ha simami ensa fabo ni tofua mame yo akra me da se tiefo ebeka ya se nenso na uti aye wa haram na krachi baaye oba ye na asem a wo de beda ye nyina se da bi eye biribi me ne oba bi hia ya na ye frɛ no amina me ne no amemfa bukali ni nso so what's na over so amina bukali na me ne keka ya oba mi se ne pe eche ye mfie be se miensa mpo ansa na wote ase e de ama me ebra wote ase ne tena ya anche bia na o ka kire me se ne ho adane ye na nigisem enti no nyame ncha de wo ye ema afi de woto ni din kama de ne che eto na damfo nurse bia ope na sempa na akwada no nya emfie mienu akwada ni nya emfie mienu a edu se okosuku no na krachi ye na adwen se omefa no onfa amina mfa akwada ne mra na onfa no nkosuku a onpeso wode ne be moko ka ya o se akwada no enye ne ba no ena o se akwada enye me ba metu ne badin me ne wo na ada firi ebra wonye mo ye nyina repem sa abrei dabi me de wakoto abusuafo no kwato abusuafo anim ampa omo frɛ no de ne bae omo bae nso so a de oka ye ne sɛ akwada no enye ne ba na ne one ho ananyem ɔso ɔso dae ne dae sumu no na ohun sɛ obi ne no abeda nti firi hɔ no a na nafu no epie enti ama wonyem afei ekɔ animu a ekoduru bia bi a afei de na ɔno nko atena so a na nye yie ne senti odimirika de asɛm no eba ha de ebeda ye ɔbɔ na mane nyina sɛ nia meboi atiefo bɛka ya owura yi na ɛka sɛ ada ɔkɔ ba bia na ne yire no ɛwɔ akura bi ase a na wɔde ne yire ne kɔɔ na ne yire na ne gikua ho enti wɔde ne kɔ akura bi ase sɛ hɔ na wɔkɔ benya afusu kɛseɛ kuro no a yɛfrɛ no sunkwa na hɔ na wɔde kɔgya ne papa ne papa de ntira ya ne papa ne sɛ bra ne papa firi mu no ne maame ne owura bi atwempena to wɔkɔ ya na wɔde ne kɔma ne sɛ ɛne agye wase na ɛne no ho ɛnta memmo wodi sɛ kasa men kasa muawa no ɛno na mote kwadwo mensa edin wɔ mu no ampa wɔde no ɛkɔtenae afedie ɔse dakoro bi wɔkɔe sɛ wɔkɔ akɔhwɛ wɔkɔsra ne yere a ɔkɔe a ne yere amina ɛna ɛpra kwadwo mensa ɛda mu alare na so ɔhyɛdeɛ 19 wakama to aso ɔhyɛ 19 a ɔwɔ motoma ɔnhyɛ dress ɛna ɔpra bra wɔne ne kɔ a ɛda mu no kra na ɔhwe na som ɔbaa no hwe bɛma na somadan kra wa na wa na dem hɔ ɛna kampɛsɛ nka bi kra wanya bibi ate ɔse yɛ no ne kai ne sɛ ɛne me papa yi metai ba ha na me frɛ ne sɛ me ba enkra ya na ɔtaade ma me amanfo so ba atɔpa no brɛ me obi so ba atɔ atwomɔ obi so ba me pɛ ebi a yi pa no dabi ɔse wɔn deɛ no ɔta ne papa ne ta to nkra ma ne sɛ ba tɔdura yɛde yɛne ma ɛdeda utimi agina so akyɛ wonim sɛ ma yɛ mmerɛ ɛhɔ ne bɛsi akoa yi tirim sɛ ɛne ɛsɛ aduro yi a na metɔkɔ yi mefiri hɔ a na ɔno nso de atoa m'adwuma yi so ɛne sɛ ɛno nti na papa yi ɛma metɔ aduro yi ne nyinaa ɛnkamfo a na asɛm bɛduru afidie so yɛto yɛn nsa ɛfrɛ amina amina nso bae amina nso ɛbɛpae mu ka kyerɛ yɛ pɛn sɛ daabi da akwadaa no ɛnyɛ wɔwura yi ba ɛnɛ wɔkyena nso ka ho yɛbɔ no ɔsɛ nokorɛ no wɔka nantwie no wɔntua yɛ wɔnkɔtua nantwie no wɔnhwɛ akɔse daabi ɔma ne mfa nantwie magye ne ba da na wɔka kyerɛ alale sɛ ɔnyem dada wɔnyem ɛna alare sɛ wɔno koraa wɔni ba nti wɔnka na no ntum na wɔbɛhwɛ no alare sɛ daabi da ɛnyɛ nokorɛ enti ɛkɔbaa saa no deɛ ɛkɔyɛ yɛa ne sɛ ɛnyɛ ne ba no deɛ a ɔnsese ne ho kama no na ɔntua alale ɛto ne bo ase ɛsese ɔsese ne ka ne nyinaa no
na akosi 84 86 aha enka ne de no na ma for de ne 800 8600 ena ekusie alale ko fi okoda dwen ho na ena wose da bi mitiri wanda metwe ho na meka se da bi emfiti ase ne ka se obeye de ne wose da bi se wose nya ne ba no a wate ase wo kura oni sika odi koye de ne to ontua ni sika ne ma no ebra ekoduru office no a no amina etua mu 1000 ye 10 million eto ase se wa ye kra de se 600 na da so no watua so enti wakoda dwen ho no wose da bi meye de ne oba be ye de ne oba ye e ma ye to ye nsa fra amina de akukoduro esa de akwada ne ba fie ha ye de ne ko bia ye gidie se ho de oka no waka ye de kwai omkotwen ye omye ni ombeye din na otwemienu na otwemienza na sum penyan adi beduru ha Krobea so mu ye ma ho commentary ye tia no ye bia no ye hwe yi cost no na ne tentini tie nyina ne se enyala leba au be ma brego adare de na ye nyina ne ye ra ho papa free se wo check sa day na efia ha na boys nyina gidi talare achi na boys nyina gidi talare achi obia ni se de akore de ye bia lare di afedi ye gi akwada yi meje me ba fe ba ya ye ko equals to no a na je se enya lale ba na je se e de to lare anim wase okay wate waje atum ndinisika no de obeji good akra nti ne na alale wa ha na me nim ni entira okay alale aba se osan ko ye die na ne fufuro se okay enti arofo ne atiefo asem no na obo ade aboni tofua e de amaye no se ye ya ye ka sei Amina Bukari afidie yi so me kai se o ka kire ye so ono kra de toma ompe enzu ye pie ye na de gunasene ebro de ebro ewrei esi ne bo ka kire owrei se enye ne ba muntie ye wo nkwada bebre wa asasi so a akwada ni nimse ne papa eni eja kwa me onimse ne papa eni oba ade achia me onimse ne papa eni jataba enso ubedue mu awurawura mu akwase intoto na enye nipa ye bo ni tin no ono na ye nipa se ye ya ye ka sei afidie ya so kura ye hu ye kura no ye hunu ne toto amanfo a eya amanfo ma ne ma ede hye emema no adoso se ye ya ye ka sei de eye the highest ewo ye fidie so eye senior high school enu senior high school de mienu na aba yanim ha yakoye DNA eno kra de ba ko ba fidie so awura no ka se Roma fosuku ya agidi kese eho na be ma no de akwada ne ko be ma na gi akwada na firi ne nsem ekwan ye fa so a sebe be ma no nyem ni wie isa akọ ware oba foforo ena be ma ne se da bi ono akwada na wo hwe ne kura no na koma mu ntine no entia ne yete de aposifo monyeme momyenko ye DNA na ye hwe sene ade no te ye kokko ye ya papa no na nka papa ne nka hwio oba no ne ma papa na dwen ba so posifo dofsu central edi animu ye koye DNA ne ba ya akwada na wahwe no afri ne mofrasia ba bedru sa akwada ne wo senior high school Roma fo de yi na nye papa ne ba eno ye baako na anu die nso ye offense kwa mu hai abaye ya nani nsade bebrebe ya woni mazini abrante no twempna eno nso kra de omo ware twempna ware oba wafo a woni ni kunu te be ma se agura wo ba mazi ha woni amanfo di no mempe mia na ma bie shop ama o adenti na sabi obi ono nso ye adwuma wa ha wono na tumi kotọ gobe ede brew otumi kotọ awache ede brew mempe sa de no se wudue mu ano na de hyehye ntumam ene dọọso kwabrane ma wo ba gya adwuma ye oba ko dwatoa e ma wote ase e ma wo ba bai oba ni nsono
Bema, so burning so wa. You are not the king of her heart. I'm telling you this. So burning so wa. Oba odowo. Oba wodono. Oba waye na dwen se oni bebo bra no nani so. Enti de nani so no onuabe me tu hofo. Nanu meka no afidie so se mamu wo no mu kunu. Sabi se wo kunu ni bibia ya. Eno ma oba wo kwan se emu kunu. Dabi once a wate ase amana ware ne nko ade. Woda na koma so wo hene no se wa ma be ma na mfili se oye wo hene a ono nso ma wo mfili se wo ye ne hema wo de hwema ene wo no kunu no di agro ma wo kunu nye playmate ene ni agro ene ni nsere fa obuo ma no ma ni hunu se oye ohene no ono nso be kire wade wate ase se wo kire na de pa ono nso be kire wade senti ne kase sa chekefo se igi aware bebre wo Ghana ha eboso enya bibia ntia o ekwani asa cheke no wo be fa so akro Krobea no ye ohene me pa chao na obey ubedidi ai enso onimu oni trimpe fem sa obey o meda ho oba no akọ na enso se ne obepopo bema no tawra wo be fo no okoko tenase asofa yesi ne so fufuo nie adwene nam nie meka se bema ntakukura asempo ani mo na wode tawra ye gu ni kom na kwabrane ato ne boase ahwe nkwan no oba fi abehwe kwaje papa akọhwe na ni table ne so wadi ade ne si ho no wakomia ba onfa ade ne nye hwe enti na attention no shifting kakran free so ekọ sa check ne so se si ya make say metumi case ni point blank people e de akere mo say awade bebre wo kroi mu ha se nkanye ema children ye wa awade ni mu anka awade na gugu be ma no odwene ne ma ne ho enu nti no oba oda so te awade na ase no enka ukọ enka gu enka side check no wade awade na boso bukunu manim filis wo yo hene no so be mu afilis wo yo hema wo ye ne hema ebi na alare kokonya ye na ga ne se nyinsan ne kro de ba be share no nanso alare ante ne ho ase ka se nyinsan no da so ye ne dia ye koye legal paternity test certificate no e ba ye no ba beto dwa salare enye akwada ne papa enti ene etesade a 8,600 Ghana cedis a eye eka akosi alare bu ye no abaya ye ntumi ma wo mfani ye be yerew ama watua enti ye yire awura na se ye ya amene mo ka say 8,600 Ghana cedis on your screens ena ikitamie sika awura no eye ka alare ebu ye se wabo akwada ne ho afri bra ye de wo akwada no abeduru baabi a awura no ode ne kwa akura na se no okoyi no ma yes ka se akwada ne nye ne babio no sika no enu ne kutame. Those of you on the TV, the YouTube and the Facebook, say ya make us say sika ni kura me ya mapeja na me de akyere mo ewo afidie so enti sika no enie agosi alare nana abaya na betua usika no yo me dawase ana mpanyemfo nyina se motume yire no agi mesika mame amine so me dana se okay on se sane suban no di se nante amwa no tuami nafo sana bonidin na fa amine bukade amfa se nante odi se nante obabre o omba nyina so bebre we say from for hunto hoda o se no anem obi na wo me nchen anem ni bi me de wokọ me papa hodum ono no obi no ana wo de ohuma no na won kai say I chan so bi ebe papa na betimi frem ne o eya samka o ana so wo so betimi frem ne o na wo kan say am prigapa de beberebe pre aya nyankopon ya nyankopon se wo de wo ma o sambaka nyama so wo de anima o sanka ti amina bukare me sro
mesro bini yanko pompa cho mau sisa subai no manu so o mesesa o musubai okay get no man broken heart pa de oya ndia shiwo se me papa no so de sti mu kware so o de no ma me papa no eno na hyew se me no kwadwo mensa sunkwa eno na hyew me pese ba ni nkromi na ate endi sesi a kwadwo mensa wo hu ame kwa ho be me ko no fi ho onko ne fie ho da be me ko pede ho se ho no me furu ma da be me ko no fi ho ye wo to kwadwo mensa fie da me ka kura na so sunkwa ho wo ko ho a obi en ko bo kwadwo mensa ma ne yesa alare aba ha na oba obetime ye me dai na akwa wo madam fofo wo bebre wo hu amina mi hu no pa hu na oka de na kire o de asam na oba kan kire ontumi nkasa ho mana nkasa na hu na wo yam hyew me yam se me se are me nye bi ndi se wanya foforo na nka ana obo pe ba ko aka mo ho alare wo se pe bi aka wo bi o ana nka we ama we baba de ono ne wo ho no ko ono so beja o ada o tu nya we na ono nso wa hweni ye de sefe na ya tena afe no matena nyanya bosumi minu munya bosumi minu enye broken heart na ade ko fa no de da unya won tobo ase me peso bo korokoro me se be ya me nya broken heart no no sunya no we choba ho abia na da ono de fie efie ono onye choba ne bi da no no de no ka se ono nso ne ho gikui a ode ne bekosu nkwa da obi onko bi oga zo me kuye de onko bi ayo ene wanya bidia onso so ne moye yamante ana sofofo ene limamfo o ma frefre mama futu ma wo futu te we yabatoro yabasa kwaja no te mede bibia nhame we amene ne odin kwase asam ka we sika we yin sika bia mame kamade bacha no memfa ma no orokwa afori sika no kwa na ya ne mekwado no kwa na yese kamisa ge sika kwa wa wa pa sika wa ne ho so wa bre okodo mado enye he memfa nche ampa kaya saka meji nana medama se okay ono mpanyimfo ase okay se de matimaka se Ghana for mano ebirimu ebiye binye sure o ma sesa o ma dwene okay na amwo wo mu meda se obi a onye program bia omfamra Krobea ho obesesi esemana kama ompe obi ade o ka ne kure ompe obi asika Ghana for bara yensesa ya dwene ya mmemme so yensesa ya dwene na Ghana for mano o masisi ya dodo Krobea nye tenana mama mo piao more piafo me da see eburu oba de achi me just a minute 1 minute on this case many age say alale afede nyame adom na koma ato ne yem na sisi de otum say amanfo nso wa ha o say alare aye fresh say sisi alare aye fresh waje atum sa na tie bibia wone mre bibia ebetwam say broken heart no atwam yaka enije enti ena ya se mfie wahwe akwada mfie mienu unim se oba wato no bedin fie miensa na ebedru sei na sa na ebeba na eyempo se eda adi ntem sure efise ebi betumi asie me se da bia me ka se obehwa ahwe university eno egodru ba bi na wunya ayire o meyire wo oba de beyire wo ama wani aha yetumi de ukotum nyina ho na sa ma ne de nyame obetua wo maka nyama wo wunim tirim pa se akwada yi enye enipa somasi papa endika de fa ne se boa ne wo boa wo dike wonya bia enke kan ya no tum na enso so ehwo ne ebegu anim ase ayi pa enti eye se edadi entemo na wona wo ye sa ne de wonyai efiri se ewiase ayewe ade bia wo beye bia no Osuma mi kan wa se on de kojo mensa hu hia no kojo mensa de onye ahwie o yire na de no wa kojo mensa hu hia no enti ma ne bebre nim se akwada we pa wonye ne papa ni na enso so ensan se wono anu ode akwese nti no na waka na no atum na wote ho saa enti yeye awura no so osi ne bo oyade uyima waha unyamu edu a ombetima ye ne awura ne ye no se me se me mane fa na ntwie meje me ba
enka se ne etie bia ko beka na no atum ama wahwe no a kopem se ne a enka besie na so se ompene enti akra yese ne anigye aba ma me fancy na me nche si wo se o molo market. Okay, me da see bro eja kwa me nana ma yanche atiefo bi na me pe akokodu a alare de kasa no. Sure. I say wa ni kunu wa miama na wu. Otumi overcome. Sapa pepe na tie. Na me kakra me kan say nana se dia alare si kasa yi. O se dano me kasa mi to now dey say nya siri o. Wuti ho ya yi she otiri na wasoma oba. Kofi ko toto fi bleme na ko na fa pampati na wu pepe ohun oba da card ko bono. Driver ni bi ba o. Oba de tie ya wa kwan radio ni wa kwan wasoma oba. Se ko tade blame a bo se wan de gina tafo mate ni bi ba ya hwe manfo ma o nti me mpanifo de me pon wasem pa na o bebi a bubuye na me pesa me dia tum se oba onyim ene ni uniku nana sometimes e to bi anya na kure oba onyim ne ni uniku dia bida e betumi aba se me oba de obi wo ni sem na me na makonyim obi o oba de hu se kakra na wo oba de nsem ti o de ko ka ko hye no sa e ba sa onim be makro onim pefe se ba bia me dia bi ko nya ono a na so ko kan mo se oba wanyim na nim ni kunu ala wa hyeden me pen confidence na wo de kasa ne pa wa hyeden pa enne so wa sesa on se me de bia me ka se broken heart on na duro nyina ne replacement broken heart back so se den na duro nyina ne replacement on se onya obi be busu mi ni mo se de obekofie na ya ye ne kama minim se de o si tuti ma no sa ba we de on fa ne nye basa kra so ye ka che Ghana for man se ye be sre omo ene member nyina se ye sre se wo no nipa na ene ne nkotena ofi se wo no no a ene ne nkotena because first o me say so oba mpewa o mpewa ba nana oba mpewa oka say di assistant oba o mpewa no o invite ne say yanko out or the friends by 8 ne kana wo no oba mpewa oka pa nti assistant ya dwen na ye hu kwan a ye be fa so a ye be boy bra e be sa dia asomwie ene be ba pa mo me nsome da se alari se say dia waja itwa kakra awa majai waja o na we ne so ono to majai ono so waja patam me juma na me girlfriend na ne hu hia me wajuma no ne o girlfriend no na ne so be ya on ya baso ba te say amina bukare no okay say mu ani nko wajuma ne nso ho kese ono no ya the important ono nte na mete say ara meto sa no me pentem ko wajuma me ko pe me kakra tumboto very good ware wajuma dodo sa oba no ye de otoso adem seta no from say na me so board mpacho me wo radio station me basisia yero ho na ye adwuma oh yankopon so nhira o emi na omie wonso wani mempre wo ho wo bibia bi oba pe opre wo ho a obefa de ye mfa enokre nyabotre ma ho be ma ntwa wo da bi da be ma ntwa wo kakwa bi mensa ko da se afa oba aha be ma ntwa wo sunkwa enti brewo ho ase se bia bibi na abeye sintidua bi wo baabi a ye ne akora be boa no ye fu na ho so atumi anya ade wate opesa wo sei oh me te se bruni me wo mi nu anata me nsa me wo bi mate alare bruni enti awia ye nso ye beda ase ami ambo ho ban yamante empire bo ami fa sa su ban se anante ye ejima meda ase obi a onye problem bia o mra Krobea hodum oba so ba problem ma o pe o 1 city o ka so wi a o ko baby meda ase mo ro wa nge ma 1 city Monica Sanso why enti arofoni ade share alare ye ne wawie woni wo fanso nyankopon hyiramo na wie arofo ye koye nkomo a eno nso etosomiye do ba na wie ma mini nkanka sa asem we mfa nkyerɛw se me was store me de ma han me was store ya me de ma han na wie wa wutie me was store room ya me de ma han sa store room we so no ubetumi esan de aye wholesale ubetumi esan de aye wholesale na wie se wani je ho se wo han sa store room yi ana wo pese wo fade ye wholesale wo pese wo de ye store ankasa eton mu nioma e ya de e wo krom e wo baabi ye
mene wo ka say asafuleba heya fantinu tan sad no baabi a OA station no ewo no store ne ben OA station no pe enti na wie se wani je ho se wunya store ewo saa bia ye we ya mekanfo de mawo se mana moto ebo ne nso da fom wanye ne ntem anhwe ya na obi akodi wanim kan enti je saa number we na frese se ye ya me ne wo ka sei na kokohwe kona kokohwe niama ka kire wo mo se emra fom se be ya obi nso benya baabi de ne nioma gu ana waton ne nioma enti fa wani kohwe na hunu sa de pa no eweye fresa number we se ya number no ye 0243 76 5299 0243 76 5299 and 0262 93 46 64 0262 93 46 64 so fresh number we say ya onua no beje so obemu aba no abehwe baabi a store de wo onu bedi ho nkomo no ama na bafom ama wo na won so han na ade aye adwuma wate Dr. Bismarck ewie yakwa aba ejoso na umpom te say nyame de achome na so good nyankopon adom nsio na gugu free nura eba no ama sese wiemu no atadi oye na adwuma na unim areho sam ewom se etadi seya se obi adesoa ne kodanda ye yade a se nipa kro ni nwie se ne weda ni mo dwuse ya utumi u se obi ho atono oda otumi da obi mini saa o aye se ikura na nipa ne ho hyehye no aye se ikura no ye ne ho hwie nya yie aye se ni kura na wo wuo nanso ye ho wa wo ho ye nya hia Faith Homeopathic Clinic die ye nim se gidie no ede ye benante awie ifa gidie kasa kire ye ne yenso ye mfa gidie ntu ada sa pepepe mecha wetifo nyina mecha wetifo ne ahwefo na dia okani sesi ano ye presenter bi wo Angel TV okay na sesi akra dia ono ankasa advert o ye maye no wow chen say betu card akwa akra ho akoto aso wow oye no ka kire say de bia mu bako na die me fase muntu anim na mse adai ose yakobeye emfa no be 8 years se yakasa Krobea enna se de wo kasa enna ona ada wada ya 3 hours wada ose ne life mu be 8 hours no wada ya 3 hours 4 hours ana mse adai no so ntimi yankasa okoto wa sesi ane ne system na fa sorry awonim se we twa 3 hours am pa for the day on bio and no problem ni weekness so ya say ko bi ani e command nro because ye di kan ye underground checks ni need nkomo e ya high kwa ho nti ne man nro na mi biam the video ni besen ne ono ati console nanim na o ye adwuma no was advert ni namu ye man nro no na otwe no ono na otwe kika ko na otwe mi no so okra obi na friend se masatam ya so wa dabro so otumi dama ne ho tono dabro so wow wada nti ono ati console no no ye adwuma presenter kese ba me descend wa hu na be hu no presenter kese ono what advert obeya maye no yento aye kasa Faith Homeopathic Clinic enwan ketinketi sure efie ewe de ye de mo ba Faith Homeopathic Clinic kuma se Santa se ahenema kokobi 18 wo akrafo nyina be ko Abuya Junction Santa Maria na takradi fo nyina etie me ko Anaji Police Station ko Fodua Eastern Region fo nyina be ko Landry Managers Road Poly Junction honum na ene bogoso fo nyina wasa ba bia ni fo nyina so monko Old Asida boga abronsan no echi honum a Krobea na de mbe kan metu din ankasa ene ye be frɛ ye be sua bibia fa de ye frɛ no mojabroso hypertension ankasa na isesi an ye hu ni se saade no edi enya papa ekunipa obetima ahia obi ne ya enu anam ni ni didi wa chire hawo enu anam ni nam hawo ade be chino ye be hwe no ye se otadan ho enya assemblyman no ope ananya MPB ye se wa film na ade ya wo mu ni se sa mojabroso na ye friend hypertension no tina de bia to ni din se a silent killer sure na ade ya silent yes killer sa so killer no kra ye ka with the word killer no e che se ehu na silent
edadin ehu pa sure cause I no hwe ne symptoms na ye kasem ne frɛ na se ye terms mu ne frɛ de asymptomatic ya kasa asymptomatic ase che se sa yare kro no ana sa yare wa no and share any specific symptoms say ebia malaria ye wa uti ya ho ye hye wanum to ene sa nyoma no ono ne de sa yare wa ne de bibia etimi ye obi ba nyoma ba ko mienu bi be de dan ne dia eno no e ba sape e say bo nka ye say wanya moja bruso ni bi ana so wanya hypertension no ana ka moja bruso eno ne nche se wanya moja na ama moja no nam kra ne bi fi no kra na nka mbebu sei ntisa okay be ka se moja bruso ne ye say moja no e force no against arteries walls no artery no untini nim no moja no e pressure no e so chen untini nim so ati asinti abasa e man ye widen ntisa no akoma no kra sa hia extra force e de pompi moja ye dey fm ayese nso tutu ye no nso egu yi obenya gata bi wo hono ma gata no wala aye choke enti nso no e be da akọ enko enti agi say the force any pia sana akwakoye so ati ase enti abasa na akoma no wankasa wo ho tinka severe palpitation o tinka so akoma e bo kin pan ewia na eja otipaye ani otibeti ma pai wo sa na ya na omo ha omo se konum painkillers ade krona e de ba no hu ye osime konum painkiller na onum ni bebre no so no e kwose e obrebo no enti na fetum party clinic say o de jemre fa bra ye honum oba yam pentam nhwe ni paninti no ye to yebo symptoms na bi de sese ni enyamre aye ye differential diagnosis ehun say yare wei anyway ani apeke na ye de ko chef die ni mu no ye o labs wie ye no na say yare wei pote enti de bia ye obrofo bia ye frɛ no accurate diagnosis is half cure. Good. Accurate diagnosis cause who are the chrono pote no e che se ho kra to awie ye ho ade na ade ntini ani nuro abre nuro nkitinkiti fie baby na pressure no kwa e se kosoro na wakoma e ball na uti ese dwa no obi ho ane de nkra sama ni vision problem e basa na ho ade ble sanka Krobea otiwe obi ho ye frade bi diplopia nka me hu tu ase wusia asauti ya obi wo se boys nani so bonus wani so no bra Faith Homeopathy Clinic yanhwe adekronti a eye dey eye sa se wani na nkasa na ye wo ya ye behu se ye pressure na aba ye behu diabetes nso na ma na ye sa ye behu ye de ho adura aye dey aka wasa meka ni se no obi nso ho ane de ba ofani difficult pa se ohome ne home ensisi so ansa na ogaspe kra for obonso ate okra se de ankamti o teso o bransa na ohome ni nya bon kai se moja wo ya nya moja broso anasa pressure no kosoro obi wo ho a wose wa check the pressure de bi o check ya de wosoro no de bia wosoro sa enkofom da enti na ya chem ne fra bbc systolic ne diastolic o check o pressure number na wosoro ne fra no systolic de wase ne diastolic obi wo ho ane de ntem bia soro de no wosoro sa 140 130 aso anka ne normal na anka 120 o de no wo hu sa de we ya o sa de ba Faith Homeopathy Clinic na de hu ne se ne complications no se eba na wo anya aduru papa eba no anya hospital papa to say Faith Homeopathy Clinic anfa ho am join ya wan hwe ni ya ne complications no one de di kan pa stroke o hwe stroke na yom 3 times ya ischemic transient na hemorrhagic ni nyina ne se wa adwen no moja na wasanka akoma no pompe ema moja no eduru ho no mu no enduru wadwen ho enti abasa na wadwen no yosasi bi wo ho a ewu kura totally enti ewu no adwen no nso na process bibia enti ewu no dia na ebe nipadua ne be cause nerves ne muscles na transmit informations no ene sa no manyo manyina adwen no sas na ewu enti wono nso ntimi signal no nyedai emma tubo nsa na opeja na agiegu wonse nipa no ho awati se ni ntini bi wo na ase wonse oto wo ma on fili pen bia wo bio wonse ho anana no eye dey echia ono an ho anana no mansu ohun wonse ni na nyina edwojo ne fa ba bi na edwojo cause sa hemorrhagic stroke no kra de ya na ehun obi ho an moja no na adwen mu ntini na wona adwen mu no etimi pai na moja ni nyinu gu ni tirim eti yese fa bra Faith and na ho two sa complications na bia no obi nso otimi nani timi fra cause yani no your nerves bia e friend optic nerve sa optic nerve na signal transmit information e come adwen therefore ya ye kan wasem na adwen na hu se Krobea me hwe wi optic nerve no e ko catch adwen ne se Krobea net wo no asa na adwen na process ama me hu se Krobea enti na obi timi na obi hia
ɛna 4 pounds hu na no atwam aso nadamfo nim sɛ n'ani da n'anim pa saa tam na adwene ni nyanya na adwuma eti yɛsrɛ wo hɔ nom na hu saa nneɛma wo nyina woba Faith Homeopathic Clinic deɛ yɛ na yɛ de ne sɛ aside machines nsɛm aside pharmacology enura yɛ de ma wo no yɛ non pharmacological treatment wɔ a ɛno na nyɛ aduru ɛba yɛ counseling Krobea yare bi wɔ hɔ nom a ɛyɛ ɛnyɛ sɛ yɛ frɛ no nke 20 no woba yɛ ne ma onuro yɛ gymre hypertension yɛ ka ho asɛm yi obi wɔ hɔ a ne deɛ no ana ɛsa yare bi a mama ɛtie fo nhyɛ ne nso yie ɛsa yare bi a yɛ nhyɛ da ni major cause sɛ wei papatia ɛdeba na mmom yɛ wɔ risk factors yɛ wɔ adeɛ bi a wode ho wuram adeɛ bi a woyɛ toa so a ɛdeba one obi wɔ hɔ a ne nkyene die nkyene ani na aduanim cross mintimi ni ɔkɔ twɛw ba ɔsempakyɛ nkyene wɔ mpa ɔsempakyɛ ɔsa ma me nkyene bo wa ne nkyene die wɔ soro paa saa de wetim di mogya ebro so ne yɛ dɛ ɛba obi nso wɔ to smoking adwo cigarette dwo to nom yɛ hyehyɛ ne weekend yi ɔtwe wusie ade ne weekend Krobea twɛmu wɔ baabi ewusie bo nsa ababa wɔ pa no osi wɔ na yɛ fi na numba no ahwɛ abɛfrɛ fire service ahwɛ abɛfrɛ fire service kumo saa pepepe to obi wɔ hɔ no so to saa smoking ni ma ana obi nso wɔ sedentary lifestyle sɛ bia ne fie ni market ni ana store bi wa ha so obefifie pa obenante kakra bi obetu ka otu ka fie ba adwuma mu obetena ase akwa no ase tu ka no ore fie onye physical activity bia saa ne omani nyina ya risk factors ni bia etimi mamuja hypertension ye dey eba enti uba saa ne oma we nyina na side nro no ye gymre cancel etufo ese se saa ade no ye bia bi te se smoking no jai free home obi wɔ hɔ nom nso a yɛ friend is a sedentary lifestyle yɛ catch yourself de pakeka ne kakra nante kakra nante wo de untimi nante kra na at least ukodware kra na yɛ warm up bi skipping kra obetuma bobi press up kra kakra bi a 5-10 bi wayɛ wo de dware anwumre obedware asa yɛ sa weekend wo fie nkɔ ba bi a watutu anamon kakra wa wo di nkyini bebre no yɛ tufu sɛ wo nkyini die no te so anase to some extent kra hwɛ na pressure no osra etimi catch yourself bi na wotwemienu fa di nkyini di Krobea umpewe na opede wow Faith Homeopathic Clinic say fa number ni sisi ya sure what dey afraid ya ani aka hypertension nche say no kwan ya ya bia wo so especially the way treat ya yenko no fabra Faith Homeopathic Clinic good na nyaminti o yare no e betu ase ayedai amon amen MTN number ni edidi dwuma ni 0244 58 38 59 0244 58 59 it go line is 0275 96 94 14 0275 96 94 14 number ye didi dwuma nyina no no na de de wo me say esa support WhatsApp obi timi frɛ o say dog mo wa akiri mo labs bi anka fa ni nyina send ye ye nhwɛ untimi makra na ye di no no be ma ne na wo hyase na wo no mama bia aye kama ya da sepa Krobea Asante ofanyini nyankopon hyira mo ekwane a mo ba mo fa so ekyerɛkyerɛ yɛn ɛwɔ yadeɛ ho no na no oka asɛm bi sɛ yadeɛ ansa na obi bɛka kyerɛ so ɔbɛsan yadeɛ nkyɛ sɛ ɔte yadeɛ no se in fact mo ba mo kyerɛ yɛn ma yɛhunu sɛ yadeɛ no mo te aseɛ na research bi aba no adam bɛka no ha bɛ nipa adwene ankɔso yi ewiase amansam ewiase afanam nyina over billions of population no percentages ɛbaayɛ no yɛse nipa fi 5% pɛ sɛ yɛka percent nso yɛ 100% nipa 5% pɛ wa ha mu nkyikyɛ mu num 5 ana yɛdi kila ɔmo sɛ ɔmo yɛ fit ɔmo yɛ healthy ɔmo na ɔmo ho den yɛwe bia ni ɔmo na 95 na aka ne yɛ kyikyɛba 15 ɛyɛ sub health people ɔmo a ɔmo de agye atum sɛ ɔmo yare ɔmo hospital ɛgye treatment na ɔmo no ebi ho ebi ɛyɛ de ebi bɛ yare ebi ho bɛtɔ ɔmo ebi nso bɛtumi afiri mu ɔmo yɛ sub health people 15% ɛkɔ kan ho ayɛ 20 80 no ɛyɛ Krobea menu aho me yare nso menti apo 80 no yɛyɛ na yɛtumi dware ɛkɔ adwuma ɛba yɛyɛ fa no sɛ yɛgye yɛhudi sɛ yɛnyare no yɛyare koraa kyɛn ɔmo da hospital no
Yankopon hu yomobo. He say ehu hia say ye beba fit homeopathic clinic. Now they say yes ye nyare kra ye mahwehwe ni pedie no. De ye no so gina ho. Detox no kra no. Ye twifi afri ni pedie ni. Say akra ye ankamia ye so wantu ahwe. Say percentage ni akati off say who me ya sanka ya insurance kra and so insurance nti bra we dey ska bia wo bia dey fabra good faith homeopathic clinic ya minti e be sa yare yara say arafo Dr. Bismarck and we free faith homeopathic clinic and aba be som na kumasi ya idea ye ahenema kokoben ye Benjo Max company no e wo 18 mu junction na so ye na ye di mfidie ye hwehwemu ansa na ye di aduro be kan no ye check pa enuro nketenkete no be yaw ho adwuma ama yade biara abekọ suabu no ena wi obenyu ahotowate enti fresa number we say 0244 583859 ena 0275 969414 wanyanya number we no orofo fresa say yade no nkasa de wonte ase no ye nkyere mu ma twa me twa me ho aba apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso me pini menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no afie kura na ebe ye nwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Magie dure di pa. Pavi Plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada we mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572. Ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Adaminim. De me die sie wo ane say. Makoto Dawood 360 capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema ani mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi ani ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic area no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrine wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofolai alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban
mami ma hye me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathy Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathy Clinic ya anka be yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathy Clinic afa so sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathy Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye hene ebe kire asa kire ho dura ye mfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se ye mfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathy Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahene ma kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be ho Faith Homeopathy Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathy Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebunsuo efika makama wotimu enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi koho sisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag yi bra aden enanso biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ane wo yi me yensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di wa dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duo no ene ye ma oba a wafa afuro de wo ma akoda nofo ene akoda woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atride malaria yi bi ansa se o peta meba misha enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atum adepa wura nie krom ha de wonkwa na woni ma adepa no piao unim entwam me di product fufuro bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus so wo pe phone accessories be it batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus same kind se krom ha de woni ade pa hene no se me mwatira kwantam na me ho preme kumase ha de adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay. Arafo yadamase yakoya yaba. Aha ye 102.9. Aha
ɛyɛ Otech Asem Beba Dabi dwumadie no ɛna wasogu so a ɛna wiai utie ɛna wiai ohwɛ yɛ live ɛna wiai ya no aka ya san hyɛ ne nso sɛ yɛ wo de fearsome 3 mɛkyerɛ Hepa Plus Pavi Plus Boss ɛyɛ no miɛnsa ya sese yɛ yi a me ne wo kasa yi deɛ sɛ no miɛnsan adɔfo ne adehye ɛboa yɛm paa ɛwɔ my Ghana yi mu ɛna wiai wa wutie me na sebe deɛ weda ya yei sɛ wa nwene o well being ho a yade nya wo no nipa da sɛ ne a wutie me sɛ well being nso betumi agina yie ama nipadua na gina brane sɛ be ya yade bi ntumi medi wawu a kye sɛ wanya Hepa Plus Pavi ena Plasmos sɛ wunya sɛ nrom yensan wo ya ɛma well being no gina yie sɛ be ya yade nketenkete bi ne kɛseɛ bi a wayɛ n'adwen sɛ ɔbɛbɔ wahwe hɔ no ne nyinaa bɛfiri hɔ afi ama ho atɔ ɛna onipa da sani wuni atenka wɔ mpam onipa da sani wayɛ mmerɛ wɔ mpam onipa da sani infections nti wunni ahotɔ onipa da sani asikyire yadeɛ bi nie stroke bi nie mogyaburusuo bi nie srade adɔre nti wote hɔ a na nipadua no baabi wɔsɔ onua yawo nko a na wotie wɔ nipadua no mu anaa taa fɔdɔ dwene well-being wate kona kope Hepa Plus pe Pavi na pe Plasmos efaka ho se wunya sa nrom yensa we bia tumuda kire se wawie ebebo wapomuden ho ban se be ya yade ntumi mamu metwi mfa so ye number nie ba bi eto nro bia akwa obenya bi ye number no frɛ ye ne bibi nie na wonte ase a ye be kire mu nso de ama wo eye 0542 778572 Edna 05913678898 unya fresa homa we ya Hepa Plus Pavi Plasmos ebeneche ba la ye de abade ye beje so de wonti ase bia na wiei ye be kire mu kama pa de amawo ama wonso wanya wo honte ase na wiei Nask Scientific Herbal and Research Clinic Limited yansu enie Nask ba afo adofo adwuma ye bo ewo yakache enya asem ketwa Kumasi Krobea mu de ahenema kokoben ne ewo ye ni wholesale no eni di animhwe se wo bankran so a Taifa baabi a Fairview Guest House no woni ye ben no e na akọ Spinters so a Rainbow Electronics na chi ye Naskeba ye wo ho na adehye ade ba ko anipa nim yen se Nask de o de ba yakache abenyu ahoto mo amwanya enkase mu hawo ye tenete wa sebe ulcer yade tete wo wenya liver ana kidney ho problem typhoid fever ana waye mre wo mpam wenya prostate mu haw stroke de wato form enam yade bi tete wo ana wo pa wo be ma wo hunsuo ntumi nyemba na koko tete wo onua wunya babedru yakache a ahoto beba mu asikyire yade mogyabrosoo cancer kokoram no ani hu hawentirimu atwetwe hernia ena fibroid nso ham no momra wate ebeyeye enku yade ni nku da wabra Nask Scientific Herbal and Research Clinic wo hono ubenya nkwa bio se ye ya ye ka say special promotion bi guso a ekoso yese bra na yenye hwehwemu woni padua ni mu ma wo hwe de wo hia ye 100 Ghana cedis ye free scan free lab test ye twa wakoma ECG na ya hwese ne wakoma no emutie ohaw bi aba ohaw bi beba ye wonro ye de amaw amwanyu ahoto wate ye number ye 0243 307276 ena 0244 120269 unya fresa ahoma we ya Nask Scientific Herbal and Research Clinic ye beje so no akasa na de wonte asibia ne akyeremu de amaw ena 3P garlic mixture eno ye dura piwak natural health for ena this aduro we yaba etiefo aduro se wunya adupa no mo a aduro muntie me ye 3P garlic mixture aduro ya american eye aduro se wo ba misty herba kolinake ba dani herba eni baabi eto ne aduro bi anaka se opɛ 3P garlic mixture ubeja bi obi ho a obeda sore no waye very weak ewo nipadua ne mu oje ne ho anye obi nso wo ho no mu asabre ya ye kasai ni nipadua ne baabi tumi wo so a hwe srade adore wo dodo enti ama mogya ne ntumi mflow ye mamenka secret bi nkyerɛ wo ye duro we natural garlic wom
enti se wunya bi na se wonom a eboa manipadua ni gina brane ememogya no di atrantwie kama wa wo pressure enyina yie wo cholesterol wo soro wo immune system ne nyadwuma yie to de bi kura wo honhono no wunya 3p garlic mixture na wononom a wato adi yeah your number is 0248928824 and 0201000021 unya fresa ahoma we ya yebeje so ene adepewura nie yeah adepewura masansi krum na makeka me ho na maye nhwehwemu na me de adepe brewu a wutie me aduanom ne adofo ade baako asesei abeka ye ho ye daily activities eye mobile phone so unim sa yeah baby anam bia mobile phone kan ye ho na wontumi use phone without its accessories e ka phone ne ho no onua wontumi use phone wa bra bi nka wo wo phone ne kita no se glass protector bani se cover she ho se battery shem enom ne de keka ka ho na wonim ba bi akuma se ha ubenya sa neoma we de papa no ato na menka no kura bi mfa nkyerɛ se wo kɔtɔ na bolo we fo ne nkyɛn a omo kɔ China ade no a ye fa ne glass protector na ye de to phone nani no omo ma China fo ni yi ade na ebo glass wa screen no ebo ho ban no omo mani omo yi frim se be ya ne bo be ye fo ho e de ama wo mo China ho no de ba Ghana wa benya mfa so bum tie ni ye enti so no kɔ hɔ a se bi a charger se ya ni atwere ho kakraka de ende was enso e ba Ghana ha enye sa adwuma na ebo secret na me ka kyerɛ no nanso se wo de wo ho to simple plus phones accessories so a oni adofo ade papa na won sabeka phone be na use eye Android phone eye yam anase ye iPhone se wo pe charger ye kase eye sei ebe chama na be charge ama ho atowa bra simple plus be to charger free ha wate ye wo power banks a eye papa ye wo batteries a eye papa mo pe hands free earpiece bluetooth earpiece CB ene neck bluetooth no de ade to ye kom ni atetam de ahye yasum no ni nyina ne papa no simple plus phones accessories ene bi wo afense wo pe headset wo pe phone cover eye kama cover bi wo ho no ade show phone na ebubu ebi nso wo ho abehwe na ne design na epopo simple plus de ente sa ye wo iPods ene ye wo original phone glass protectors a wo de to phone ne so a de ebehwe ho se den enka wo screen na ankasa just simple plus phone accessories adepawura adepa na make ho asem kire wi yo hwe phone accessory bi a wo pe bia no onua look nowhere baby esesa oba eye simple plus phones accessories tieme ye won krabata mienu okumasi Krobea mu se wo to ne nkronko a eye papa ena ne bosa dafom ena wo pe bi nso atu aton a baby a wo benya papa na tu aton se wo de nante aton wo di kogu shop enom ne de keke ka ho no oba simple plus a ebo ne wo fom nti wo beto anya wo mfa so open nkronkron so abetumi abeto no anya value for your money ye wo kumasi adehyeman heya ye ne Dr. Caesar ene di animhwe enti so ogina Dr. Caesar animu ho e wa adehyeman na to ani ehwe the opposite side a ubehu se simple plus phone accessories ebo ho kakraka bra be wuram onua wuram beto de ope afa kejetia se wo begina kejetia getu ho a wo de ebusasa wo pe kejetia getu ye kire na begina hope to ani abrosan no ne soro ho a simple plus e ho nso aso ye ne ba ko ho opposite kejetia getu ana ye number nie je freyen de wo hia bia de wo pe bia wo betumi ne de ho nkomo sisi a e ye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 0241 70 9636 offers our number we are the simple man simple wayo yeah that's my man obeje so odene paba unsu benya bi ato ama aboa wo arafo enawia mewo ewura bi ewo manim ha nansana no awia yi akwada ketua yi di na woda
akwada ketewa yi ne din de Kendra Nana Kunadu Kendra Nana Kunadu ene wanya afeko e de aka onfie ho Kendra Nana Kunadu ofusu wanya afeko e de aka onfie ho wo maame ene abusua no nyina se ene ye wawodai osre nyankopon ni nhira osre na ho bambo ne yinkyere ene enkwa husan e de maw oba Kendra. God bless you very much. Happy birthday to you. And now I would dear Munchiansan come happy birthday to you, Madame Teresa Efiasewa. Mame Teresa Efiasewa Piadu Enna Owo. The net day Obapa when ya feko ediaka onfie ho. Na oma onimunyamfo kembediako ene manka ye nyina se ne ye wawodai Madame Teresa osre nyankopon ni nhira ene na ho bambo enkwa husan ni nyinkyere ede mawo. Happy birthday to you. Evans Boateng Ghana Oil Company ena oye wadwuma. Evans Boateng ene onso wanya afeko ede aka wonfie ho. Na onimunyamfo kembedi akose ne ye wawodai Evans osre nyankopon ni nhira na ho den ene nyinkyere ede mawo. God bless you and a very happy birthday to you. Beura akwaba ben afidie no o target ni kasegu ate odin de say meura abna ye bi wano ye frɛ wa abna de abna toa okay abna enawie asem ben na ede waba yenim ha ofri hin na bai agrek kumasi agrek pe ananzema mo ben okay ade na do aba manim ha pacho de amde aba ne se me ba be mani na na oni obi di agro aja opia me de me nka no ho binti nti me wo ha no di me ko tumi tumni kasa atwa bi so no gina ho no wa yesin am bisan se dia na ha no no se na danfo bi no de ne ko agrek asie ho no vans agrek baby amu bobo no enwura bi wo ho na danfo bi na de ne ko ho na no si ni ti ne ya na danfo ne ka cha na se obla bi wo ho obetumi aso waduro ama oti na ko nam so de ne ko to so na duro no wie no no ma ne 10 cedis nipa na ode ne ko ye ne ye na danfo eno no de ne ko ba bi se ne tie ne ya ye nkoso na duro ti nipa na o so na duro ni wie ye no eno no sa che ne 10 cedis me be ma nipa kro na so na duro ne 10 cedis se wa so na duro okay to aso enti ode ma ne wie no se o hwa na se twene se onko blana ho wo ba ne wo hɔ a na twene se onko blana de na etwe no minnim de to aso enti o so hwa pe okɔ hɔ no kɔ no se blana ye aduane ana oyi bidiye wo nwura ne mu ho to so di wie no nsuo bi so no se nsuo ni bi no no me ye o se nsuo no no me ye so at once na o fi nsuo bucket half afi wa ya ha no ntumi nsɔre na oda sa epo no mu ho ewirem ɛhɔ ye wirem oda ho emenfie dabi eben agrek baby omo bobo agrek college ho no to aso oda ho na ade kyen no hu se enwumre na no hu se asa bibi nam ne na ho saa na ebowura ne sin ade bi nam ne na ho bra wo da wire mu ho no e na abawura no ti firi ho no wonya ho to bi chinisa se amabre nti waba ha se madawro ma momwa me na me ba no se wonya ho to tesi ayen se de yen wabodam omodam na se wo ho na se wasi bibi ne nam no ho ni ti na so no kura na adekuro ni
etumi tini free so na adekro na ba hye ni tiri no tina ne ho afire na adwen afire ne ho so adekro na awura ne tumi te ono obaiti free so aha na ono abewula ne mu no ono di ni ti aba betua so ana se de ti abetua ne tiri so afi na chi na wabeda na chi na wate ho se anka hu se na chi no ewusu senya bisa sa da na ya na wachi wusu sa se mama de na ebeda ho a na ewusu mesa Jefi wono nya ho to bi na master kam ho ye de ni chini sa na me hwa de yakona amse dabi mate mon kante me de ba na madawro mama bua me na sa bla na okọ no ho na sensem ni si ye no sira ne de ode aye me bibia onyi mfiri me ba no so ususu se sa ni pakro no ena de bibia aye oba no sa na me de me susu oba no ni patron krache te say ami adom ye fro say aframe kwaku de kwaku fini kwaku fili fini washida oda so hye aya bi wa no kasa why uja ye di say busume be numni me mani mo ho ye ntwa me ntro busa me say o ma me na aka na asem adenti na nka ma mbusa wasem ne ho street na ba bi amedi free die e kire bibi ntia misra mo mtia mi ni hwe ivo kredi mo adanse enti ye ntwa ntro wo manim ye ka no kre ne wo manim wajai ujai ye nche ujai ye di say nie o yare ye na ma ujai ye meboa kanya yare ne ba di anka be ye din so obejai eno nko na ayo ana wayo bibia ka ho biem unim red watu tubida men charming true bema me se me manim ye ntwa ntro you don't lie in my presence watu tubida oda soto wajai de ne ma ujai ye isi ye no ye kosu ya na ma free tani ma nyina ama we free sani o manimo okay se ye utihui can be ye in a word e kirebe ye me se me sore na me se me kwa me nya feeling se ase bibi ka me ho na ade na ka me ho no ma me nya me ni padua ni nya ho to ntimi ngina me na so se o kwa u feel se bibi ka ho ka me ho ade ni ngina me so edi wachi ana na se di sitie na se eda me so ade ne daw so ase ni sunsum atɔ so bi no nti se me kwa etweme ono no tweme ade ne twem ana ebu wa so etimi nante o machi se de ase aboa o eda wachi a ase aboa o nante no nti wo ma ase so ono nante a na ma me ku ma ye ha sa ade ne nante wo wachi a ma me ku mi ye ha ti ana ase mitino mo ye ha ti wa mti fili sa ase mitino nsi so u fili se utintua so ti e ba sa wo de ne nante so u fili se utintua so a entina e ya na ma hye we nti se bu wa ba ebu wa di aba na nsinsi mitimi mpi ko me kwa feel happy awo me ni pedie mitimi mpen e bia first na me ko se ade na edi wachi no ne beti utifiri so ana se de ma me komi akoy se ase account ho account to kwa eno na nam ye de ade a akoy se wo se namumu a uhu ne se ye wo me ena se gina me so na se na se no na se ni gufom e wo me so ena ni tino eda me so ti me nya feeling se ase abo wo ayi na se no fi na se ne ni tini ba na se no ase ni mas na homa no egu ni nan no ni to no esi wa bobo ne to na gufom ena odi ni tino to ni timi cheche odi to ni timi chechere me nan no me nan bi nkum no ti me kwa me nan bi nkum no etu ti se dia ase enya me dia na odi nan be ne nante
me nanti alright ba me feel say me ase me nan no atu anya me dia asa o nan ne nya wo dia me feel ni fa no me feel bankum ne sa wow hey okay my yen shase eye den pa na sa de we start wo so wo ma me de waka na emom wo na wo da wo ja ho enti wo na wo nim se ne yesi hyehye wo fa eye den na sa de we start wo so mina me nim sa wi ni sa ne ma no na me kotena fie bi mu ai agric ai zema baby o me koto no ona de me wula sa de ni o ma me ye rasta ye dread na why dread ye go to so ti me ye rasta no e ma ate ebufu ba me ne ma me ntemi ma mo ka bia eye santi se na me ni sa ate bia ni te ba sa na ma me ye de o mo nyamu suafo nyina adwame se di ntina me ye sa de no e na kwan a ofa so de ma me num sa ne ma no se me ofie no na me ni me da ti anopa bi ma sole a mi pie me so me ye adwuma ti na me pe me sole ntem ti ma sole a mi pie na me hia no wana se nkomodidi na se e de be ye cruise ti me ka se me ko adwuma ba tenyumle ne mo hye nsa bo punu se obehwese ma ba na me se am hye and o se o inside ti membla ni ndi nkomo na me ko ti nkomodidi no ye so tompaboa na me se na me so me ye mpaboa na me ye se o ye se na ha me fa bi nye dai en kire no no ye dai on hwe se ya obetimi dia afra na de na ye dai aton na me se mate ti na mo ba ko bi do na ko fa ye dai e be kire no no se we kama me fa man no fa nko na ko tomba o ko hwe se betimi aye de market amana ti me de man be 2 days ti 2 days echi no ba e no so bi ato ti scan ni 40 cedi no de mame na me man me ye de me man bi ti me ko no ti wa onum saade no one share o ye say o me den try ti me ko amini ti me je de am ti num no se enya ne sa me twia me twin flama no me twia de nkomi mu na puusie no da bi ma me puusie ne mba me twin mu ana bi tiama I say ade dame e be high me ti fi da di no ana me ni be ku ti fi ho no ma me ne ma me ono ase ono ti ma busu fi ti ne ma me o di fi no na ne ma me no atwa na ne bu afume se di ntina obi a me firi ba bia ba o me mabo akura na waji mi si na me de mo akobo no fa se ma se ni nua ba na me ye sa ne ma wi na se ne ade ne si ye no me ni o ma me ne chebia no tashe o de ma me se me fan she e me la se me ne rasta ti me de bla me de sare ne she me ni se ne ma ne honhom e bu na no so ne dread na nyini pa se di be 10 years ti fi da di no ase me ne be cruise ti ma ase di o time to me ne ma me ne busuafo me nua no nya tem ti na fi de me kan me o mo bi no so me no nko a ti di musa ma me tam so adwuma me mi bia sɛ e ma fide na fe me da wontin no da danim e dan me ma han na fide no na tim me nyema nyina wu enti e di dim sa anti wi ni ba sa ma me koso no sa ade na sɛ ade fa me afa me enti ama fide me de ho bobo na fo boys me da tam da ti e me bi na me tie me ya ti boy bi na me ta akɔ ne nkyɛn pa am kyɛn sɛ me tie me ya kasa de kakra chene se metie me ya no so mo kro mo bla bi wo na me nim da na wo hye no na wo nko bla ne ho na me nim da no yem so o wa si ha si na o ye aduru o yem yo yakro timi ye aduru ma na dia sa na ni nyina de o ma to ti e ko ye no na ye ko yankoto no na ya no pa ti e firi wo na ye so aba na ye cheche mu che no e ko ti aduru no ti ko na me se do beti ama me na me ama ye de di aba timu otiere mo so oposaba oposedo no ba no chingu atresu no de o so no so boy no so bi ti fi da de no ase ne honhom connect me o so waduru wie ye no ai say hwan honhom na connect no wa ase o no aduru wura no de o ko so waduru no ne honhom connect o sesei o ma na ase bi tweme se menko ase o den tamya so na menom saade no na etwe de a se ne etwe se konom ebi ana otaki aba menko tena ne nkyɛn na menko ati anopai debi meko ne nkyɛn a metewa de menum sade na ama ye no ataya ne ayi bi no me ti ono ye no so gya me no ye so kono aduane
ti aduane ne mu no ti me ono nom saa yi ne bi ti me yi aduane ne bi di wie na se me di ba mienu miesa bi no ni nso bi si wo ono so nom saa sachet water ne bi ti me sa akra no me no ato na ase bibi ase me bofunu me ti ho no na afie ashasi eba ti me fe ya awo na pattern inside wo ono ne ho no wabɔ apata ewo wiram ono no na duane ono rest yi bibia ano adwuma o sisa da yi ni bi rubber ni bi no to no flee oba ono be rest no na duane yi bibia nti me ndua duane na me num suo no me fe pa ma me ye ha pa ti me at once one na say mentimi an gina me na so te the international as a you ya ba na de ya sa eno yes okwa me say okay no rest okwa say ni see me no na mentimi nante enti ono koja wo ho onko anu aka wire mu ho apata na se aha ti me da wo no anwure be 1 bi wa no 12 to 1 mo na mo say bibia be fa me na honya me na be nkum no be fa honya bi yem sheme ba man sole na me da odi nti ade echen e wa na na fa me nti ewiem tete na ade echen ye no ipie ye te me yese me kofa mai na me wi na anu no me tina patene cho nti me yese me de ade ne koma no na mo se bibia baula me ti baula me na me to wi na twene ye tato na fi de me kono itwa se twame ni kru abawura me mu ibura me mu ti ato na me twame ni kru ti me preya ti wona mu se me ni so tete me na me da fom ti me twame na ogina ho bla ni gina ho no wusa am sa na me se bibia bawura me ti free that day no me ntimi anko bi no bi ko me fa ma na ko se bibi ha ntimi ena na me nya ni me nko ho se me nko ase on so na me fili saade no ti asem onko ase ho no na wo hia wo mfili saade no ti fili se ade ni bula me no me hia me fili sa se bibi ha ntimi asem on ka chem se me nja no ne ha me so me even se me di me hu bla saade no na me hu da spirit no se si a wo hu spirit me hu sa se bibi ka me hu na eboni din o se friend say obodin kitu obodin de kito na wo ni mo bi e friend kito eno ye hwan eno ne de osomadu anya de yo chembe wi ne nom kula no ne de osomadu de o wa patam ho wase ho no to no be ka chemse me njai no ne mboa me ti di mo komo yete afina afide ma se me na be ye close ne ko ba no cheche afine wo sha se o cheche me ni so no chemse o ibi se no ene bo no ho bai ade ani o mani so na no wo kire ase e ko yese ase o pese ase mi hu se de mi sinche no ono no che me se o wa di bi se no e bo no ho bai enti wo kire wo honhom nuoma na o ye spiritual person wo je honhom nuoma di pa dabi okay ma yensa nhwe bibi sa nipa kro ya wo momfa de din nto ho ma me kito ubo ni din o ye spiritualist minim ade kro ye de ba me de minyan se wase ono ye onye moa eno so aduru eno mo se o ye aduru me de o mo ne sa no boy na me ne ye cruise nsa no so o ye aduru mo mo abe no onye mpreku no so onye wase e wo wiram hobi eno o sesa roba eno wo mo se o ye aduru ti ono ne so waduru e ma saade we started enti wo te ho no da na wo da ho no wo da wiram ho for how long da for 3 days 3 days ni nyina na kito no oba ho a ohu me na no onka nkyere o se kofie onka nkyere me da se me kofie ti wiram ho ana na wo da de wa ade ni sie me no e ma me bag bia na meti no bia fe me kotena me tu me flie o bia me kotena me bag na me nyema wo no me twa me dread no me de chichiri shim chichiri dread ni she bag ni enti me nyema ni nyina ma me de me nyema ni nyina akodi ase o temla
ade ne bowura me saa no ɛfa me a acting bi bɛyɛ biara mɛyɛ biara menkae ba m'ani so tete me a no sɛ asɛ meda fam nti ɛma mefa atwe me kɔɔ me baage no mebiem na mefa polythene wom ana mewura fi mu sɛ ɛyɛ mantiriwi no ɛna makyekyere no nti nsuo bi da no aseɛ hɔ ɛna ade no ma metoo onwi no ɛkɔtum ɛna megye nsi bia mehyɛ mekɔtotom nti ɛsa atwe me firi nsuo no wie afei deɛ mebɛtena ase a maadwen ba mo so na sɛ daabi asɛ mato biribi atwene nti mediri meka kɔɛ no sɛ mekɔhwɛ mekɔ no sɛ ɛkɔ sɛ adeɛ ne bɔ wura wo na ɛtwe wo a ɛtwe wo te sɛ deɛ pɔnkɔ bi a ne bɔsoma bɛwura no anaa ɛfa me sɛdeɛ asɛ akɔm no ɛfa wo te sɛ akɔm na ɛba a ɔmo hu sɛ woyɛ deɛ ɛba a sɛneɛ ɛbi wɔ hɔ a ɛmene bi sɛi sɛ ɛfa me saa na ma mekɔ nsuo ma no na mekɔ nsuo mehyɛ boxa nko a na mehyɛ ataale na ɔte wɔ no ne maame na mekɔ nsuo ɛna ɔno so ɔde fam nsuo ne dware ɔsa fam nsuo nti ade ne fa mefa rɔba mɛfa wei no na mede kɔ makɔ sɛ nsuo no masoa mewie na meho nyinaa afɔ afei de mewie no sɛ matena ase din na afei de asa atema ne so afa wo de wayɛ adwuma de mayɛ adwuma ama no maame wahu sɛ biribia wura no saa bi da ɔkɔɔ saa te bia mu wahu sɛ biribi wura ɛba saa a ɔyɛ dɛn ɛba saa gidigidigidi ane sɛ nka wogyina hɔ yi ɔtumi twe sekan na wafa boɔ ɔno a ɔmfa mmɔ na ɔde yɛ sɛ ɔde bɛbɔ na ɔgyina hɔ nti ɛyɛ saa no kurom hɔ tumi kyini saa gidigidigidi saa twa bia so na watena hɔ din ɛba saa na ɛte kɔ a na ɔtena hɔ din mabisa no sɛ deɛ na ha no ɔsɛ ɔde ɔyɛ nyinaa ɔnim wotumi nanteɛ sisi adeɛ mentimi nanteɛ kɔ menante a asɛ ade no still ade no gyina me so wohu sɛ wɔwɔ gyina wo so gyina me so bi ɔkan sɛ watwe me kra hɔ ne kaa saa deɛ ɔwɔ aseɛ hɔ no ɔso wayɛ dɛn watwe me kra ne ne kra yɛ baako watwe wo kra ɛne ne kra ayɛ baako a nti sɛ mefiri ne nkyɛn wɔ aseɛ hɔ a memenya ho tɔ wofiri de nkyɛn wɔ aseɛ hɔ a menya ho tɔ ba mebɛn ne deɛ a na afei deɛ sɛ meyɛ oki ɛmmerɛ bi sɛ mekɔyɛ adwuma mene obi kɔyɛ adwuma painting na ɔyɛ sɛ mekɔsɔ no nti ɛmmerɛ yɛyɛ adwuma na mu sɛ sɛ biribia asɛ ade no afa me nti nipa no so me mu a na mapete no ɔso mu na mapete no mene tete mu na mewɔ ne nkyɛn wɔ aseɛ hɔ na wokɔ nipa ne nkyɛn wɔ aseɛ hɔ bia mewɔ pataase no mete mani na mewɔ ne nkyɛn wɔ ayi nwura mu hɔ ɔno ne wuram ne wɔ hefa ayi wɔ agric college baabi a farming fɔ no wɔ no school ayi wɔ daa park no wotra park no bush na ɛwɔ no ɛhɔ enum no ɔhyɛ yɛfrɛ ne kito ɔte hen ɔte nzima hɔ a na mabusua fie hɔ a mmerɛ bi ade no bɛfa me biaa mebo atɛ ɛbo a biribi tumi fa me na mebo ne din sɛ asɛ wakyekyere me kurom obiaa a sɛ woka saa sɛ meka saa sɛ wakyekyere me wonsane me wonsane me ɔbaa no anhwɛ yi a ɛyɛ adammɔ ɔbɛbɔ dam sɛ woanhwɛ yi a ɔbɛbɔ dam wiase wɔ ho sɛ wohwere wo papa biara kata ne ba so te sɛ akokɔ a wakɔ abu wohwere wo maame biara nso butu ne ba so wɔ saa kwan naa so bi enti papa ne maame ka bom butu akwadaa so ɛntɛm teteɛ ba a ɛyɛ nkwadaa taa kɔdi ɛnanom nkyɛn enti sɛ papa mfa nkwadaa ho koraa no a maame butu ne ba so te sɛ akokɔ bedeɛ ya wo butu ne ba so wobɔ ne ho ban the moment a wobɛyɛ asoɔden na watwe wo ho afiri saa ahobanbɔ wo yɛase atiasi abɔnte manyini deɛ mpɛ na mɛyɛ no wo ma wo ho kwan sɛ akorɔma ho wo wote hɔ yi akorɔma ho baabi a wonam ɛna wonhuyɛ woanhwɛ yi a wobɛbɔ dam woanhwɛ yi a baabi a ɛkeka kɔ no wobɛbɔ dam
atiefo krachi nasemu a wakai two things involved. First nubone a no offer enti betumi aye enubone hu nsunsuan so bone enu anya enu ye baako. Second bibi a abo awura no na de ne nante te se wowo tumi tini ti free so tumi tuni na free so na wura no te se de sebe de bosomo abehye ne ponkomu na obo sadi kitowi eni sa nipa kro no a okone ho aduro kura ode so no enti a amasa akrachi we ayesi. Two things are involved. It was akrachi we asabibo ba meba Jarinas heba fo ene de Jarinas heba mixture enso aba say ya me ne wo ka say ensuo toto se nsuo toto say ya adofo ne ade hye me sebo say 3D ade no e ma ne homene so papa nanso say ya ide aduro baako a se wunya bi na se wono no mo ebebo ni padua ne pa ma na gina brane eye Jarinas heba mixture 3D ade na ba ma oni padua no ho aye hyehye wo ya ho hwe a enye ya ebeyi nyina free ho na boni padua ne ho ban ama ho ato Jarinas herbal mixture we ba be ma sebesisi yade brafo bi abeto so usisi oya ho hwe enye sebe kwabrane sese kura de okra de ase wo mensem kura amane o man koye kona kope Jarinas Vico mixture Jarinas Vico mixture nanonom we beboa wo sa oba kolina keba dani heba Freddy Men's girl heba Misty heba ene apidanka ubenyabi oba uteke fem front desk ha Jarinas nupei ubenyabi ato yeni ankase ya wo brema UGC baby a DVL de wono ye number ye 0241 81 4677 0241 81 4677 na senwe amayeb heba shop e wabo abu station onum na ye distributors edisewu ye bia na wafra amayeb fo amono nso abre obi wate ye 0538 48 4411 we are Volta Drill Limited yensuo tunsuo ene se wutie me na wo ye obi a sebe uhia nsuo ewo ofia ye ne ebetumi atunsuo ni atun yiye ede amawo ene mensu tuo meye problem ma kire se wo man kwanchefo ni bi betu ye se problem nkwa na unsuo no enemu ni nyina se Volta Drill fo be mu a ye besiesie sa problem na wanye ni nyina de amawo enti na nei tunsuo wo okrom ho mo ade hye ni nye honorable wada amatubio na udin akakuro ni mu wa ufie honso emo ma bro tunsuo na beboa wa ankasa wate omo ebetumi atu amawo mo amoye nsuo adwuma wo mu nwam nkwa asase na yase abo ni mu ndwam entwinsu papa mfama mo eye Volta Drill Limited Kumasi ahojo da ban na ye main office no ewo ye won krabata bi osunyai tachima ne do ma nyina ye number eye 0244 299 520 afi 0266 432210 Volta Drill for number no Erade fie Herbal Center Dr. Mankwa ne da no na wi awutie mi mentie me saa kwa na emumfa ye adwuma se wunya ba bedru Erade fie Herbal Center anuanom ne adofo papa ne waduro soronku bi a wode yetremu adwuma eti yade brafo bi abeto so a wakoanko enkodo ni nyina abekwa amoanya ho so you be enemu yade tete wo emojabro so twere yade ulcer malaria stroke de wato form wuntimu twetwen ana waye mre wo mpam sebe wonsabuo mu kura na enya wunya ba bewura Awurade fie Herbal Center ye wo Kumase kronom bosie red park so wunya bewura hanomo a ubenyu ahoto wate papa no Dr. Mankwa ne number ye 0241 09 3915 0241 09 3915 and 0549 206633 and ya Bolivia Enterprise so ewo Kumasi Krobea ya mu na sofo line alignment no wo oni multi home no enedi animhwe wutie mi
yade di wo so atrantwie se onua hweye na amfa wanko kire se kroba da kokra ma bra Sofoline Future Life Smart Food no ya Bolivia Enterprise wono ye ne akofa sa anuane ye aduroi e de aba na ye mfa nya ho adwuma na nyu ahotawate ye wo vitamins ni minerals 23 ne wom amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemu matonchom fa wo ho boyen na ade nyina be ye fine bra wo kire wo yade ni mu a ye behunu aduane aduru a ye mfa ma wo se be ya onsu benyu ahoto your number is 0246 01 0150 and 0242 87 8090. Onyame wo ho hebal. Say ya me no ka say de basenro no de onyame wo ho hebal fo na de aba na enuro wei na eboa adasa. De di kan ye basa hebal capsules no. Enuanom say wo ye bema na wutie me oba na wutie me kokotumi bo tumi pai e ma sebe women's reti ba force wa koto basa heba capsules ni bi be ma amasesi ya waye mre wo mpam ana oba wo nsabuo mu nso kora anye yafunu yade bi edaw so nya asam ketwa infections nso hawo se wunya basa heba capsules na se wo no nomo a onua asumdwe bebe fie ena basa heba ointment ne de sesi eba ye o hawo a ha manfo na ye ni nyina de ama won kire se ya ba tan nku se asram asabra pampers oba akwada na ne to na gugu rashes ahohye wa akwada no so ana intosi bi ensansan na ebo akwada na paapai no ebi na ha oba no a mabasa heba ointment ni bi mel fasrasra akwada na beboa no wo oba tan se kakaja na ha wo unipadua no se ye sei no honam kankan na ntemu apropro che se obre enam adwumaden a wo yenti wunya basa heba ointment a ebeye ni nyina de amawo ba bi eto onu obi abi te se KNG Mr. Bada na yeba PFA have made pharmacy Fredmans ba bi eto aduro bi akwa basenro ebusa na nyebi na beboa your number is 0244 2677 25 0244 2677 25 and Ejapita Heba Center Ejapita Heba Center Kumasi Krobea ya mu ne wo Oba Lake Road a Feyase Pentecost Junction udie wunya si ope pragiafo wo ho ka kire om so om fa nko papa na ya waduro ne ho Ejapita Heba Center papa no so de ahahan be ye nhwehwemu wawo a wode akini a wunya hoto no onua wonso wo be wafa ho afa obi bia wo be mu agyaw yefunu ne ho na wayemu adwuma se be ya eba wo pe no ebe ba be tomu ama wo wate ena wie bia bibi na abeda no si akwanti na ma untumi nwo Ejapita so de bra wo de bra se si akwan no obeyi afiri ho amoa wo be ma se sebe wonso na firi wa obema waduro wonso betumi atutuo na wakumaboa wate se bia pressure nso how stroke yade de odihie bi ato esi kire yade ntirimu atwetwe bi enamu yade bi ana asasaburo bi a wo de bra Ejapita Heba Center no mo wo Ejapita Heba soap ne bi da so odwa so oba o take FM ha front desk a ubenya bi na se wodi kodware a ema wo honam no ani toso menu aba mei okokọ no utuntum no ema ne ye shine kama pa Ejapita Heba soap papa ne number eye 0543 369993 0543 369993 unya fresa homa we ya Ejapita beje so na time herbal enso the time herbal mixture no or the abedwa ene wutie mi ensuo tuto 3D yade no amane homne so se wunya time herbal mixture na se 3D yade na ba mo no nyina to ya ho hwe yie wonam wano ani su chinu aduane ni besi wono apia sinche oni paduam nyina ya oya eye oboho we ya ho hwe ya wo de time herbal mixture time herbal mixture nanonom ebeboa ya wo time herbal mixture ene ne capsules eno no beboa e ma seben sansan aje o private area ho aboso no se ononom a ebe clear ho road be clear no police what you say so beda so kama na fe wononom time herbal mixture anane capsules no asama we immune system na ye strong
enti ɔhaw bia ntumi emebo ntia wo wate na ba bia to nro bia no kwa abenya bi wate ye number ye 0244 417 669 0244 417 669 ode ohoboye ne a ade nyina ebedi ede aboa owura sese ye ya woti hoi wakoma so ade pa de sei makoma so ade nyina ne se webo amena ya ha me bia frem so nye ne beboa ka se wakoma so ade nzi nyankopon mo a wo kan sa na de ha me bia frem so ufri mu fi a wo be hibiem ya be me hibiem o she for how long almost 2 years. A good 2 years. What the other house says, so share by a day now, amount. The chairman, so I see, we need the come on, we share money. And when it's now no more, Yanema, when it's Emma, when it's and no, ne. Ubi 2 for yes, or can ya no wooty. She said, Bebwow. Anase emwa eba ye o maame ane ya aka no so hu one se di wachi e pre wo nkwade amawo ti no ma ono mo ye no eboa wa anase amwa wo okay adofoni ade share se ye ya ye ka say traditional Dr. Dawood papai asante mantami mu die se yetene soa na ya sori kire se emprempren ya ye kasai ahoto beba ama nipa dasani wonso watumi agina wona so na wade wo ho e de afiri yade ensemo a chese one Dr. Dawood abompunimpu nyankopon nam papai so sene amanfo enya wone nkwa enya wone ahoto e wo Ghana mamu na nyazam getwa o entine wa wutie me sa wonam Kumasi Krobea mu Asante mu Ghana ha na sa ote se apa ho na je se Dr. Dawood kwasam no woka no na je se nipa no oba wo pa wo pe na wonya nanso ode ne ho bo papa no apa ho sa wonam wa na ote se abrantie bi ka apagya na je se Dr. Dawood kwasam no woka no kire se sabe na ne be ma ne da fom bem obi wo ho a unse meme da fom no ye wo munchichemu obi de wo ho da fom bem eno no ye frɛ Johnson famu nko a eno obi nso wo ho a oso de twetwema me saa oho eno nso wo ho eno obi nso wo ho a eye sisashem oho eno nso ni nyina no ma no mpe enti so ne Dr. Dawood hia na se papa no de naduro kano a epagya saa no a na nani agye papai onfiti preko pem fedro nkanipa wose gese waye hwehwemu anuanom hwehwemu ya papa trademark so oba adekode a ede wo yade anei edaw so e kana wo bode aba beto so no obeye hwehwemu mapa na wode adura ka wo obi wo ha wose bi yasikire yade eno nso ka ho wakote nioma bi na de ba yo brana Dr. Dawood nya hwehwemu mawo na wonya hwehwemu pe nokre mese wo se adekodia akofa saa hawo no ede aba no papa no ode aduro beka papa no na medie mihia no a me frɛ no sehuni Dr. Dawood akwaba akra umpum to say trade ampo nyankropon ada yishia ya che and now obi frame me say Dr. Unko take for afi no cre ya feel pa smafia tie for papa enne chamini metiefu bibie akra me da say Saminche bibi dia we dey wa request intimi nka say da bi menche bibi yeah onim dia bi friend no Kaya Senegalensis. I'm not a friend of mahogany. Oh, okay. And Namidia. I was a Obio Coco Fifrino. Sabi Oquaja answer a moja to me Pramona Monos and Mujaba. Obio Fifrineto, or so mano di diagro. Nada, a besheno. A bones or Tiwano Achianato. Oh.
ya papa make a obi sere dia wa famu da de nim ya famu da no onim se de city sure na eba ne sa nu ya hodo mienu no o wai nyamedu ya kakra na wa be wai we mahogany no so na bra na kakra na wa twitwa na nketenkete ti wo sa won sa mase ya na de go ade na de 1.5 liter of water nsuo ti se vortic se na baako hwegu ho na noa uno na ba mu a no disposable ketwa pa no baako anopa baako awia baako anumre onom to aso 21 days wo hu se ne nyina akọ adurowura se moja na ba bebre onom 3 days a moja na betwa wow ba obi a moja tu no bi a kokwa ya na okọ agya so a moja ba bebre abere bi o short moja ti wo no mahogany na ma red blood cells no ye okay to bo nse de bi a moja no so kosoro we your request me dey ache me da see pro so awo ne ba akora no twa akora kama ko school a na edna ba fia den we twa hwe o class ana akora nyina adwane ere ho Daudi any free wow but e drone ba ko ni ma me fan chat fo mahogany no why na bana ni bia wa ko fa susu masa na bana ede na haban kabum wo de kam mahogany na bana no ho a no wanoa wonnoa eno so makora no mane nom no anopa awia anwumre anopa awia anwumre acha 14 days ebi work 7 days kra no na mba bi wow yes free na me de che me kwa ebi anu so me feel say me fa bi nche kwa nyankopon hirawo Dawood Herbal Hospital powerful adrenaline nti ase sure na no yenu aba bi a ofri Kenya ase ahafu Kenya ase oma ware 7 years infienso onyem baako ne say awo no agency na amabiu na ose be say last year na obi be di ho adanse e kire no say ukọ Dawood Herbal Hospital e be yi so boni kunu bono na ne kunu say oma chini abrent no no onko ba bia so ka kire na ase ne ba na kasai so modemo konso he mama ba mummu na ono ne kunu nyina abae so mba ye hwehwem ne hu say be ma no wo hawo kakra na oba no so wo hawo kakra okay ne do moto aduro so good omo koye no omo san baje aduro second one free ono ma mba biu eno aye wo ha omo ni muni omba aye omo kura abaye wa kama oma wo omo so mba be dase se ni epe sure wo ye aduro na tisi ya nti awo asema ye kan my team from family number answer good 0244 88 64 37 0244 88 64 37 020 168 1717 your address krapa baby akane na Metro FM no no one year adwuma from Monday to Saturday good akra say oba ne kunu so mo ware na sa wo ma empempi no mema na mistake aye ne say de shema no say ma no koya wo aduru but mema so ye wo hawo okay e betima ba say ye nkwamwa no esua entime nyinsen oba awo mfiri mankwa problem ni mfiri mankwa okay say nkwamwa nti be ma na nyinsen oba sure nye oba na anyim be ma na nyinsen oba no sure nti say how no e wo be ma no ho na ne nkwamwa ni so a ontime nyinsen oba no se enso edoso pa na sa hodin ni munso a ontime nyinsen oba wow yes na bi onso bi wo honso ansuo no be baba nsuo no mu no nkwamwa nim onso ntime nyinsen oba ba ne be ma mu odin pa peja mo hu za peja ba ontime nyinsen oba wow ye ba ma na famu nso a oba no bi wo ho a oho na wo de na nkasa kura na heba fukura akora no awo de no yare o ono nso no ontime nfa yafunu oba bi wo ho nso awo de no wo kama na mom ano no a bebie ma nkwamwa na kono ano no mbie na fertilization na take place yes na wo de ano aye den ono be ma hia na nsuo na san ebie no on se oba bi wo ho a ne tube no a wo de tukosua na droben na kosua no famu no droben mo asi di bro ni se tuber blockage ono so ntime mfa yafunu we nyina Dawood Herbal Hospital se oba ye behwe sa de we nyina nansa na oba bi abetimi anyensen e fra bibi hormones bi hormones ahodo bebre a eye responsible for fertility se ko ba se hormone no koye imbalance a wanya obi aninim de yakọ animu pa na se wanhia ganis bi a ne anye test yakọ animu a ye beka kire ozo oba ne ni ha obi a be ma no so ni ha obi a but na awoma obekom na hormonal imbalance wow
ɛno na yɛkyerɛ du baabi kora abɔ sɛ ɔbaa no ɔnam hɔ sɛ ɔbaa ba ne hormone na ɛwɔ no mu no yɛ mmarima hormone. Wow. Nti ontimi mfa yɛfunu Dawood Eba Hospital yɛte ahaban nanso wɔn nyina nyame de akyɛ. Powerful. Nti yɛde ne pa no to aduro so abrɛtie bɛbɛfrɛ doctor apa ho. Sure. Na ni ka sɛm aya na mmarima no yɛ na menyama no mani ade nso ɔnya frɛ ɔ sɛ doctor ma nyɛ mɛyere no. Aw. 0244 88 64 37. Ɔbɛni bi te wei Dakojum. Ɔnya 69 years. Mfie di osian kono. Aka afi no wenya mfie di oson. Na no ba be che me akoko. Wow. Oto akoko kama na oto bayire ka ho. Hey. Na mizanzo beni na de na obe che me bayire na for doctor guy. Wa mama ma fili papa. De wa yama ne so. O se mfie dunia ne be ma to fom. Empeja kra biu. Aw. Ti Johnson kwa no de Johnson. Na on de na ni sisi na ya no ba Dawood Eba Hospital. Ti me ka kire ne se ebe peja no nim say meboa okoye o start e duro na anajo da ho na Johnson de no sori akọ Johnson o tie nani a emfie duni ohun se ne be ma peja gina so no be ma ni gina so twe hey doctor kan peja o apeja no otimi de ye de ope powerful nti o so no so be show bibi and once na ni hwe kro posa ne nsem na me hu sampa de ma ya ma no nani aso powerful ohun se be ma answer na e be ma no e be tofom no entini o emoja ne di mu afrisane okay nti je timato bi bantini no mu a na be ma no so na ho de no ntimi mpeja 1 koko ye baako 2 asichire yade 3 moja amoroso saa de miensa wi ye twato no nnamu yare obema wanya nnamu yare te se gonorrhea na syphilis na wan pe ho aduro no ne complication ana nsunsu anso bone ebetimi de aba ne se obetimi anya erectile dysfunction ana premature ejaculation we nyina no Dawood Eba Hospital se nipa no ba yet ne to aduro so ebe page agina so ebe ye adwuma yi powerful na ye infection infection doso but ye hu pa ye syphilis wow akra ye ke se obi ti ho a o feel say as enkukodwie enam na ho but odin safa no so hu abo bia ono ne kon hu sei nsan bitimi begum dwimu saa ebi wo ho na begu ne nsachi obi dio asebesebe ne totokro na no na nsan ne ba ebegu wo te sei yam na otiti na ne hene e ma na ateko bi wo ho so ade ne begu ne be ma ho te sei de eja hye obi na abompomponya no e ma na ekọ e ma na aba oba wo ho asebesebe na se na ne hene otia na asensan obi abegu na se syphilis ne betima ne sa but tikwa ebesa ba biu na bra aba no e de kuro na beba tubon so ba na se ayekru be ma ne be ma ho ayekru e ma ye techere ma na se ne kru abeda ho bi a wo techere ma no so ankasa kru ne timi beda ho bi a wo se echi nwoma no e ho timi ye kru wa no maduro bi a wanfa bibi anka no bo so ayera unhu kutwa bi anso ho be wo ma na asen aba Dawood Eba Hospital ye se syphilis ne betimi aye nipa no sa na yesa ohwa no filisa se de ya yamako e de asra no ne ho hyehye no obi wa timi ye te se de ne nan ase kra ne nan si jam ne nan ase dwa no hyehye no pa mo no se ja wo ne nan ase o ma na no so ate akọ ete kọ sa wi a afi obo so ohwa ne nsa baako ontimi hye da mpagya ne nsa no efiri ne sisi eba ne nan ase no asa edwojo ayi chichiriti enye stroke se stroke ye obi a eche ne mu firi ne hwene ntem no bridge no saa be fa ne nan no ne nan mienu no ba akokwa ha ba se syphilis no na ekọ hepatitis a de ye ne se ebe ma efiri ne sisi sei ekọ na sen no adwojo na ne soro no eye adwuma wo ze ehu pa nti wo akoto obi na ote hu iche mu na se ewu